Lord has made this morning especially for you. He hopes that you will be joining in the work he's gonna do. He's got a blessing waiting for you today. It's a beautiful morning. It's a beautiful morning. It's a wonderful day. It's a beautiful morning. It's a beautiful morning. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Yes, indeed. It's a beautiful morning. It's a wonderful day. Check with the time. 8 minutes after 6 a.m. here. And I'll pay you Wakwaba at the DL 106.9. And yeah, what up? People boss me that toss radio no kro won fimpim yenu any edunusia. It's a beautiful Thursday morning here, and we are here to serve you the very best of breakfast on radio. Jumadi any day the Anidaso Wɔhɔ be free sabre ya kopem sa anopay no kro bebono ya tinkonwa so. The akoswo wo my Ghana ni wiase afa na nyina na de bro. Ujumadi ato ne din se Anidaso Wɔhɔ ma Obia. Join me live on Facebook. Oba no share link no wadama. Na ofufuro bi nso atumi ahwe dwumadi ne bi anapai live on DLFM 106.9 oba no share link no abo ofufuro bi nso atumi ahwe bi and anapai together with my able team Inshiraba Kwadwo Sami bi executive producer Bismarck Edu say anapai ka team ni ho anapai wodi agudie mu nsem ebeba Kofi Taylor DJ Mario Ura Samuel Kwadwo Kwazigi bi technical producer anapai a wo bo na fe yedi dwumadi no yedi abrewo fa WhatsApp message no fa bra na ma de fast one no 059340 6565 059340 6565 oba na fe won so wo de comment ade aba kama wadwen kire watena tene ni nyina no na won so wo de aba na yagibre akenkan ni nyina ade ama medical catch order da se dwumade ne etwagu live on Facebook live on YouTube nti won so bra so na bra be dwumade ne bi na share link no ma ofufuro bi nso into me and Dwumadi ni bi and anapay live on Facebook, live on YouTube. Anapay medical catch you that. Say it's a beautiful Thursday morning. Choose progress over excuses. Choose progress over excuses. And only a sama anapay make a show. Choose progress over excuses. Now, me therefore, me mami a would say me anapay me nua bema anapay. Yen din komo kakra yen hye ho kran en koma me ne wo bono potokasem. Don't slow down now. Your breakthrough might be one more push away. Don't slow down now. Your breakthrough might be one more push away. Ema wa be mumbu we breakthrough no akambre kakra bi akafia bi akasima kakra bi na won so breakthrough na ba menim say why ya what's your opinion why you what try over and over again emo abamumbu wo de koso aye de wo ye na I know say enche won so breakthrough no ebeba ema niema bi entwa wakwan mu ema niema bi entetew ema niema bi ensi wakwan de wo ye no emu abamumbu koso aye si apenia reta so se me so metumi aye enche wo breakthrough no ebeba menim se waye every last year na wo hyase 2 years ago 3 years ago na wo hyase wo de BBC wani so se wo pese wo ye but why wo breakthrough ni mbaye anapay me catch was wo breakthrough no ebeba ebi abra wo beye se wo gyan no sada no and now breakthrough eba ti anapay me show. Don't slow down. The breakthrough might be one more push away. Because why the away no. Na won so we break through. Ebeba. And about trading and point upon one count home. One more come swadi nyina embrem. And from a hitman, from a bra kwabra na pay matching. I'm more kwaba. Edi aba DL 106.9.
Minutes after 6 a.m. here, and it's a beautiful Thursday morning. I don't pay the Yankupa set 0593406565 0534 050199. Yeah, the Yankupa set. Hello, good morning. Good morning, Hitman. Waba ye Jiwamagi. Ah, Wabudino. And then say I'm a cranado. No crapa papa. I don't pay what pump to say. I don't you. You, Yen Yankupon. I not paid ye, Dora de Astri. When a bamboo and a fresh of power, they are saying. Ye die, ye sorry, and a basaka see and yan. Why shabo for my yang? Good da, Yami shabo for mount. A radia you win moon and my yang. Yan fana sideni. I no pay me name, my name and nanom, me fi panfo. Ye Dora de Astri. Kwamina wonso ne wabusua nyame ahwemo so a ye dawrade ase kofini na busua ye dawrade ase famine na busua ye dawrade ase DLFM busua kasiye a mo ye adwuma wo mu ye dawrade ase ma obi bia kra mo di fini mo fi ba awrade manenya sumdue me sa dawrade ase Emma mo free co school, one way nam ya namoso, one way TFD, one way good boarding house. Ye de radia sema one win nara, a radimia be in qualea dream, one no my Ghana that Anidaso. Me de radia so what be any hang at the atoyeso. Oh, and no pen from me yan 20 years, Yamedia Chayanqua, Naya Sidan Kutu, winning Yaminia Juma. You, Antamagin Uncle Ponka was so. Good morning. Good morning, Hitman. Maybe I try to pay what pump to say. You, Yen Yankupon say. And we did the coffee. Coffee, my minty, what I pay. I am Yassi, and my own quan. And the DLFM, a TFO in Anquan. And the DLFM College Association. And the precious funds of the Busian phoning now. Midaya Miasi, MOB Bureau, DLFM, and Adomiti. Amen. Amen. Good morning. Good morning, Daddy. Maybe I share first saying. Damia Domia, who your papa. But I tell you to comfort. Mr. Pepe, Mammy, you want to I pay. know best to me that is to ask you. Tell me who family cry. But then I'm not doing not the Paco Sanction. With that mamma, maybe I'm one, Mamma, me Nana Mati. And then they pass test at that and Kanya, maybe a mamma or Monqua. That is that smart would do so. Any Roman. And then where do my opinion, you know, Yami bomb won't die. Don't come over going them. Amen. Amen. Good morning. What too bad? 0593406565 0534050199. I don't pay your den Yankupon set. Also, I said that would den Yankupon. Hello, good morning. Yeah, good morning, sir. Me pacho wouldn't be a casa free. Of fire on invitation. Of fire den Yankupon say. The Yamia sister was ja, Wafians, Wama, the Pebiachi. Need ye the pure on to Yanamo in seeing my offering cock, not fire me do as you dream, be clear, Edia in Asiaman. Amen. Amen of fire. Good morning. Hello. Hello. Hello, good morning. Good morning, da. Me pacho your friend. Nyamia Domia, who your papa. Macho, Cassafri, which I left me, Mercy and Yankupon say. Macho, the Yamiasi. The Yamiasi say that's all he think. Then I could die or boy at home by that's the 40 year then we're running a couple in the Sakai. And their chance was any Damasi. The Canfun machine didn't complain with you. Papa, Madame, and a couple has a mouth.
Juma we Yakupon Tom insurance Musuma. I am from say Dria. It's in Subontin. I know that was it. The conform show didn't go into them. A pay son of pay. We did do my phone in our share radinsa. Papa no pay. I live phone in Nara. I've been phone in Nara, won't call any Nara. Don't share radinsa. Rather more mobile smoke. What you own for how one somewhere I read, or no, say area. A doctor for you who's a Katie. Nakupon sa California na yare. No mo to then I'm free hospital on Mekaya. That was it. I don't know what to give me. Amen. Yeah, that's it. Good morning. Morning. Me ba you for saying. Yano Nyetemanuta. Piano ye na Nyankopon say. I just want to thank you, Lord. We just want to thank you, Lord. Oh, we thank you, oh, Lord. Hallelujah. Oh, we thank you, oh, Lord. We just want to thank you, Lord. I thank God for life of my madam, sister Mama. Every time we meet a market, and I'm a boss. I'm Shishu. Every time I meet a market. Amen. Amen. Oh, 059340 0534 Hello, good morning. Good morning. Me pa you for saying. It's Pacho. Great to have you. Great to have you me too catch up papa. It's me over. You ano pay na Nyankopon say. Yo, it's okay Psalm 116 verse 12. Say, what shall I render unto the Lord for all the good things that he has done for me? I will lift up the cup of salvation and declare the name of the Lord. Again, I'm the best their name. We be bribenia doye be bribambo be bribe the kukushia see or how near mania ni name then I'm the bedanasi. The man in Kwaji Kurano so Namakase ever de Medawasi or Pensua would he maybe. Right. Amen. Great to your faith. 059340 6565 0534 050199. Good morning. Good morning, Hitman. Me ba you for saying. Anope me din divider. Because I feel I didn't put to. Anope ye na Nyankopon divider. Anope. Yes, me are sorry. So your mother ya boje mu na se moja di ye mu afu nsania. Na ya se dan kuto ne de ma twele ampo. Anope Isma, Namia Bibri, singing I have done one at Liberman. Namin come on, one Namin Ejuma. Right, Nyankopon and cat won't so home. 059340 6565 0534 050 199 yeah, then Nyankopon say Adope. Moja na kasama ye. Anti ya da so tinkwa moja di emu afuru sania. Yesu moja nonte. Hello, good morning. Asante Zongo. Papa. Me ba cho wapom te say no pay. Yes, of you who are Dauruma. Ati unkedi e. You ye na Nyankopon say. Who are until she mo atafu ni wati. Amen. Me pa chaw. Ene umudu wa form. Mesraw. Ase na wakosulo. Ye de Nyankopon say. Ye de Nyankopon say. Mudu no wasoro pa. Enti wa bre na sikakra no wa. No kura pa. Medasi. Yo. Enye mami Kenya okura me mami Kenya o. Fi hwo nyame sum no. Asa na wo. Ewi ase waja pedi nyinara ye be dani ega. Oh, da sanie. Fi hwo nyame sum no. Asa na wo. Ewi ase woni amanyinara be chama ko. Amen. Amen. Asante Zongo. 059340 6565 0534 and I pay you the Nyankopon step. Hello, good morning. What DJ Hitman? Me ba you for saying.
Friend said Casafi Sakmono. I don't pay the Yanko Pass said. DJ Sman Yanko, I said, I do me a bumo, you pay a dog, you then I say, then I say, pa, yammy and yammy. Or a dada yammy, yammy dada na DJ Sman. That's so much a patchy me, minimum bushia. Any dear bushia phone your callers will be PR and coupon and Canyon 2026. Now, the be a day I come as soon as you and Bem Maye. With Jesus Christ, baby, Bia, Master Evans war, come to 22, Yanko Pomo on buying, Master Fun, baby, don't be a Yanko Pomo on buying. The gate, only Yaminia Juma. Yanko Pon and Cowan so home. 0593406565 0534-050-199. Yeah, then Yanko Pansy. Good morning. Good morning, Bakobra. Maybe I told Mrs. Mintada pay what pump to say. Bakobra no pay me who ya pan also. Yamia don't mention me who ya papa. The radia in your way. Bakobra no pay then I'm the best radia name. No crap. Michelle, why ye? Oh, my brother, I may call or the walk. Near me call or me call a more to our hood. But you now cause I'm the one to say a cocoa, bad time, and then a man. Then I say, I said, my son was somewhere mobile. Now, so that the DLFM, Yankaya known to move that. Mobakaye, they did not say that Breno. Bako Brown of Pencil, Yadamiasi. Our Pempensua or DNA do. Nay, she be or do free, and no pay, Osadiaba, Abatuma Maya. Yes, I'm not say, as Dan Kennedy. Uncle some born by no CSU. Non bo wishing and pay I so I adore. Minya door. They on Kenya, Kenya one more, they won't. And Yaka say, be your man and brasso, my. Oh, yes, to him. Amen. Amen. Hello, good morning. Yes, sir. Your first say. Major swear brew. Your first say. Mamma, you mean to want to pay. You back on enough farming to man to unquenchano. You back on an opemeden yamiase, a mammy sofu penny. Honorable Bishop Richard Oche Anyagbede. Meden yamiase, I'm a sorry for. Meden yamiase, I'm a few for you now, my bushia. Meden yamiase, I'm a 499. Meden yamiase, I'm a Santizongo. Kufima. DJ Hitman, Meden yamiase, I'm a bravo. Any asa Kofi Sami B, any DLFM College Association for you now. Yamin come on, I'm going to Yamin Yajuma. The Yamias Mobia. Amen. Amen. Hello, good morning. Good morning. Dixon Badako. Yes, I don't pay your name, Uncle Pansy. That's when I don't know when you're mammy. And the parents with that Chidian Pong, but say Yadom, the Dana said. Or your woman and Nemen Quacasa spoke on number to DLFM Cadia, the Dana said. But then I say maybe as Madam Ghana, or my penny and I will have but then I say, a man should have could do some be Hitman, any and Amen. Amen. 0593406565 0534-050-199. Hello, good morning. Good morning. Doctor Mentrimpana, and I'll pay what pump to say was and I'll pay a yasita. And I'm the man who should be on young coupon. I'm not paying soon, I'm not paying soon, I'm not paying. Or the Achami, a woman, a woman, ma, Memon, what was your for? Oh, tactically, no. They are that, and I'm the man who should be on young coupon. It's man, or shame me no mean one. On my ear home and myself. Minna Yamiasi, and from our pastor, Ebenezer Ado. A Pentecost software. Chebi on the pay, the Danyamiasi, Edimano, Mancasa the Soko, Pastor Emmanuel ATV, a Pentecost software, on no yet district pastor, it was soon to Diemo, and the pay on the Danyamiasi Casiepa, at the Emomupa, Men Trempana, Macron of pay. May I say
0593406565 0534050199 den Yankopon si adoped. Wonim de Yankopon yama wa braboma won fa na sedende. Hello, good morning. Good morning. I just think I'm feel about it. Anope den Yankopon say. Yes, mama this year. Now for no. This is my time for I share your boy by. I'm a bonny bian kayen. But I'm from Shisho my woman in Yayen. Papa, and so I share so. That's a damn kind of doing. But then I think to my own qua. About fine. I'll show us. Now come. That's kind of doing. Bye bye. Bye, me that say. Zumoja na kasama me. I'll pay moja na kasama won so. 0593406565. Hello, good morning. Rakobana po me. Nyamia do me hu ye papa apa na won so e. Acho odo ni isle gono buju. Yo, mami nti wodo. Anapa mi se anapnya mi shrawo. Asembia odi ben ya neteria no nyame hwa me ni be busan fo nyina se nyame hwa na pawe. Amen. Amen. May that say. Hello, good morning. Good morning. Me ba share for us saying. Pacho ma Cassandra Leo. You ma Cassandra no pay yen Yankopon say. Oh, the radiasi. Oh, what the chief official they are training. The Cassandra that was radiasi e wo mebusia. Omo suhum ayikutai. Isi radi me dawati e wo maprapomo. The radiasi e wo vidafel. Abrabo. Ena me the radiasi so e wo Solomon. Nelson abrabo. Give to you be abrabo. Be kapin Yankopon shraye. No more pressure fancy for me. Na ho bom by my day. Papa with dawati. E wo yi ni atoye awde atonye. Ampe afuda e ka ugama obida. Amen. May that say. Yeah, of course, the million and I don't pay your fast that you're fancy. 0593406565 0534050199 Anidaso Wɔhɔ Obia. I say good morning, bro. Thank God for today. I'm in August in a coffee. Every free time I'm coming into 11 and at the bar no pay. I say good morning, bro. Thank Jesus. I'm in a number of Safwa. Message what the bar no pay. I don't know. Good morning. What too bad? Never find a call enough for your face. 0593406565 0534050199. Hello, good morning. Good morning. Me ba share for say. Your family and I'm Padu. You, mami nti wa no pay. Ndanyamia si ema me ne meye se Nyankopon aboy ho ba na de pa bia chie na otwa ko pra betu ye na afia san akọbetu ya sumduem. Ndanyamia si ema my wife mama join us free men of Church of Pentecost. Community 16 asame New J. Me san ndanyamia si mamia me mama Dickness ma Alice Nyankopon on kan ho. Se ndanyamia si ma Lands Commission drivers nyina se Nyankopon aboa en audi afia abeka en ho na obia nya accident ene ye transport officer Nyankopon shiro de ene wanga so de nyame ase ma sa ma de pebia chiun wasan ama yensu yense mfata yetimi afre radio station da ebusuafo ase ye de nyame ase ma pa nyame kan no ye okese no trewa shi oni Jesus Christ dim amen. Amen. Me that say. Comfort match to the message about say good morning, Barack Obama. I thank God for the gift of life. Happy soul-day to my son. And I feel all Thursday bones in of DLFM Callers Association. Comfort match message what the abana pay and no. Piaga piaga sana pay me then Yankopon say good morning, Barack Obama. Slow band message what the abana. Also, we're Jumadi in live from Tema Community 2 BBC. Yes, Mojana Kasama, yes. Adishimojana. I was your honey at the Asida Bessia.
Masada be one of my infama Buadiwa Heba Center. Buadiwa Heba Center, one of the Roma. I don't know, pay one so free, yeah, what was said about, yeah. We are not sure, or Madina, Masalachi, our Bengal filling station. Buadiwa Heba Center. One of the Chakwa, and I found so I won't some more dear. Wanting to say to infama. I would have somebody at all the latest in the world of sports near the local and the continental. So you should hear. Enra, Real Madrid. I go for super. Man bizarre no pay what pom to say. Mr. Hitman, me want to pay. Yes, Mojano. Yes. Yes, Mojano. If you had the pack in room, what the aba? When you already hit at the pa. Was you there the wall? At the papa. Come up, papa. And then you may moon summer air cano. What you now? A bra wa yare ye. Na Dr. Kuraka say, and it does win you. And what kind of mojabi between your dear mano. Yes, Mojano. And I understand. Yes. It's a senior and a son. At the time, Sraf one a day pia, a one and fino. She had done on to my dining mute. And no, actually, say, Obi Bia Benya Gidio and Yankupon, Moja, yes, Moja Nimino. No Conoco to Janimina, say, Osuguniswa, Moja and Bid Ebeka Saman. Bujana Becasa, and on our Casama, sister Penning. Memojani de Gusua Casam, Mujano Gusu Casa, the Crepa, Nabutretivina, so touching. So touching. Right, yeah, that's a papa. Pabes Magana pay good year some. Hey, Enra Real Madrid. About to say, and master versus apprentice. In the Morino, ne player, Avaro Abalua. Tama no coach Real Madrid, no, coaching Kakra. Na, Enra Morino say penny the penny. And Mwa unimza omu last goal nkwa keeper na share you. And so go na emo mutimi progress and the playoffs no Benfica betimi abobi. In general there Mourinho ayenim senko a defensive or a defensive minded coach no. Oko all out against Real Madrid or di Kylian Mbappe Moba, Vinicius Junior, Jude Bellingham Moba no. Yemo Mourinho mabaso Benfica team yemo mabaso. Na Madrid there. Ama se nyama I must send him over. I must send him over. Roman, I must send you papa. One now coffee can Madrid the 31 papa. Real Madrid. And as goes by you. And I goes by. Pure over beer. And of an as you say Juve. Or what you so boss times the Juve nation. Or what you make so. I would have one somebody at Eba. Now, for the thousands in attendance and the millions watching around the world on HBO pay-per-view. Ladies and gentlemen, from Mandalay Bay, Las Vegas, let's get ready to rumble! Yo, you don't know, upness, highness, is it Nana Kujo Crunch, they get to be president. So I know Pebia Miti DL Power Sports won him. Anidaso Wɔhɔ Obia Jumedino so Kujo Crunchini. Mamenti Poom. Hello, Amade Share Yamoson for Luxury Comic. Took you to be mute. Sada Power per Sports Papa Petia, Fower Fidiene to DLFM. I want a DL Power Sports. Echegu. I want Anidaso Wɔhɔ Obia morning show. Ede Papa Pa near Koso. We are here for Nina Sports. No, I want Echegu. One spring it off. Now, if you want Samra back, as I said, you're my Dunkunim. Bono Crama headed. I shall go. Munkasa go. What was I shall go? The Amonkasa go. DL Power Sports. It went there. It just DL Power Sports. The more there. It just won't. Best I do say, we bring you Ghana footio. Voilà, Gushan, Jamo, Chemo, Aquaba, BMM, DL 106.9 Emerson. Jada Guyamun Sameba, Sumo, Jumadi Kessi, so Anidaso Bia Jumadian so. As usual, what the Godfather and Mr. Hitman or Papiano with me, Agent, just say the answer latest at the Ampono. Jacan says social issues no Anna on a better phone to Sinconia and so a ding come over brain so fast. Oh, Jumadian so. Ma Bibi Biako and camera so best Macadusai, Mekone content comedy, Guyamun Sam, and so ever Sumo Jumadi Kessi, so now Bibi Biako and Kai Nation so. Say Oba Johnny show no live on Facebook, capital D, capital 106.9. Nelson, come on, I bedin who images and videos out do pino when Sansu to me can with Junior Janusana Bibi Biako and Kaya Susua.
Mr. Kwame Afuma Defo Buamponsem ne de share Jesse Michael Awuni Odisika Brante Kenneth Tata ana fe kwampono Oboroma the Fanti Englishman anu no so ana lazy emian production mutamachi ama jadi agudie mu nsam na so asomo kan ketasi Lumba super anopai yankwadana ko school nso awukwa transfers jumadie bia udi na anopai meka chiro ma wonsanka Lumba super ni bi oboto ana fe kwampono sashi wonsa kan Lumba super ni bi bia kwankan Lumba super dama omo so ya sin yade agudie mu nsam no enso asomo jumadie isu yansha ase nra ukopiem nso ewo UEFA Champions League ase dia masa games awudo pinato ja na me pato club na je friends Ayas na fie ema weno eye Olympiacos ekobo mekani mienu Ayas timu bako Arsenal trafio Emirates Stadium eche Karaita Mati bona kani miansomu timu mienu club na je friends Athletic Bilbao etrafio ma Sporting CP fono ekobo mekani miansomu timu mienu Atletico Madrid shockingly trafie Emma Bodo Glem tego form so kamino mutimu bako Dortmund so trafie ewa Signal Iduna Park International Inter Milan etwa mo form so kamino mantimi ante Barca etrafie Spotify company che club na Jefferson Copenhagen na bombe kani na mutimu bako Benfica trafie wa Estadio de Luz echi Real Madrid bombe kani poli na omutimu mienu sang game no komo pina wachire jade ni na so ba sumo djuma di kese so na Sanso to jumadi enso na bibia kwankana Club Bridge enso trafie chi Olympic Marseille bona kanimi ansa omantimi ante Frankfurt trafie ema Tottenham Hotspur kochi form so kamienu omantimi ante na fe kwampono Bayern of Leverkusen echi Villarreal bona kanimi anso omantimi ante Liverpool trafie Anfield che Carabao bona kan Polipolisia omantimi ante na fe kwampono club na France Manchester City so no echi Galatasaray bona kanimi omantimi ante Monaco enu Juve game kotiye Obia nso ntimi afa bonto ne nyokwatram ana afempone Napoli enso trafie ama club na je fence Chelsea the Blues ekwatwi form so academy anso timu mie na Pafos enso eya nwade oche club na je fence Slavia Prague bona kanem anan watimu bako Paris Saint-Germain so ni Newcastle kotiye Obia nso timi bo ehye ne nyokwa kane bako PSV trafie ma Bayern Munich enso toamo akobo ma kanem no mo timu bako na afenkwampono Union Saint-Geloy enso trafie chi Atlanta social mechanic bakwa o mantimi antenti wenso ene results enra ukopiem so UEFA Champions League na se dia nso tojwa jade ni nyina so sumo ka certificate so na onsan so timi aka dwumade no dia kompokra ne dia ba na kopiem nso outstandings na sei ana unkomati assistance there team anasa clubs nwatwe omo so timi qualified that club na France Arsenal wono already kan wenya 24 points Bayern Munich atosumienu wa 21 na Liverpool atosu mianso 18 Tottenham tosu na 17 Barca atosu enum ewa 16 na Chelsea enso atosu insia wa 16 na club na Jefferson Sporting CP tosu ade kan senso enso 16 na club na Jefferson Manchester City so watosu enwatwe enso wade kan 16 points jadin common pinso ma no ebuye ne clubs ameno kasai die o ma secure automatic qualification o mo twen sempono club bia anase after playoff no se je wie na fe company ya toaso a omonso betimi afesi anase mpone betimi share run of 6 ne den common pina enso asumo adwumade so na bibi bia so akwankan na me no kasai die UEFA Champions League last season ba me patcho yesesam empanifo esesam adwumade sempo kwa na yese yenya for ade kan set teams group na se bebo league format no for the first time in the history of UEFA Champions League Arsenal the Gunners me patcho monso na etimi akọ ade kan se we no groups and they simple group games ni nyina no o matimi anya 8 possible wins in the Arsenal this season group matches on boy no 8 games on boy ni nyina mo dinkunim enti 100% record 8 out of I can say no 8 out of 8 na Arsenal the Gunners no enso etimi aya din common pinanso somo ewo dwumade so na English Premier League clubs omo so timi APM UEFA Champions League na se no maso ma bon ma din brutal club na
je friends Arsenal ono or defense ono ana ono so defense or group adanse pono Champions League standings nim na we so Liverpool omo to so miensa ana ade aka ne se Newcastle United so no enso to so 9 ana say yes no nkoma fi adabi anu mom ya Tottenham Hotspur to so 9 ana club na friends Chelsea to so nsia Manchester City enso to so 20 clubs me patcho mu fi English Premier League ni mu pa no me no kasa first 8 no mu nyina so timi bon maden enso awuram yade nkoma ni pina so ma Newcastle pena me no kasa die ono so be hwem na nimu sempo no ono so betimi akoba de kan se playoff ni bi na bibi bia so timi akwankan enso de amama yade nkoma ni pina so mo ewo dwumade enso anopai na wonsa traka dwumade no de kompokra ne de ba nanu awa stadio da lose ono ana me pa jo drama ni nyina so apia na na ya Benfica USA Mourinho Benfica eni openina jefeni se Alvaro Abaloa Real Madrid na maseno ese woni se okachire Kylian Mbappe lotin chef first goal na se eno ano no Madrid fo ne nia gia ne sa omu bewini Benfica fo ateka omu sadi asoso Madrid abete afi Benfica simun soma de ba iwo mo masa eka poli anan ana mo chichire ade so Real Madrid team no anopa yede nkomani pinsoma nanim Kylian no ade ba kubi toja enso stadio da lose at the time Benfica ne Madrid so ebono me pacho na se bueno eyade empo ayeka ne se no eye 90+7 ana Benfica fo no enya free kick na Obia na mo lead 3-2 Unim sen ko bia beka se na se 3-2 de nka Benfica wini anesa nemom 3-2 no mu wini no na nka mu wini 3-2 a na nka mu so ntimi nkopiem enso ewo playoffs na se esanse goals difference no mota form e ka ba kwintina hu behia se omu wini mpono ombetimi ahye go ba kwaka ho anase mpono ombetimi a wini 4-2 enti time free kick ne ba no ana goalkeeper akwada na jefene se we no eye Anatoli Trubin yebe wan se we pia be gina Real Madrid 18-yard box nim na Obia wo lead 3-2 no ana onso wo be pegu ahye ti free kick ni bam ye be shan se 3 dia himo wiem Anatoli Trubin di tia bobo ni mpan atwetram Real Madrid era form e kan 9 omatimu mienu wei any go apani na je friends Anatoli Trubin enso e shedi ma club na friends Benfica emo musu timi progress ye menu kase musu timi kopiem ewo playoff na sia eno ye nkomo kakre fi oba enti menu kase die Benfica enya 9 points plus of 2 goals enti makachon enya sa go na akwada na je friends we no Anatoli Trubin na share enso ewo game nim edima Benfica kamenu kase na nkomo so timi qualify ko Olympic Marseille ana ono so betimi qualify ahead of Benfica entienra akwada na je friends Anatoli Trubin die chese oye hero brutal sese udu Portugal ekromu dia obia so bonidin eno ye nkoma kakra fi oba na we Champions League abakosem no me pacho goalkeepers amo so timi abom maden enso anya goals enso dem mo various clubs no sei na mo komata akwada na je friends Hans Jack Bet 2000 the year 2000 ono so timi shego a goalkeeper sanso na the year 2002 sa opani we ya Hans Jack Bet o sa shego ana 2002 2009 opani kro ya Hans Jack Bet ono so o sa timi shego enti sa opani we emprempio timi shego enso de man club o UEFA Champions League na se sanso no opani na ye friends Sina Bola ono so 2009 ono so timi Champions League go de man club ana Vincent Nyama obeka former Nigeria goalkeeper ono so the year 2010 ono so shego enso Champions League na se ana fe kompon Ivan Providel Wano so the year 2023 wano so timi she go Champions League nim ana enra opanina je fense Anatoli Trubin wano so timi na go enso Champions League nim jade nkomoni pinanso somo ewo dwumadi yesu na bibia kwankan na Jose Mourinho eno sa ye na tani piem at the time akodana je fense Anatoli Trubin she go ne pe ema bon ye 4-2 na je be wan se Jose toto ne se ohwem America ewo touchline ne so okotire na wo betre be wan se
che se boy ba ko a ono so edi ni chuma won se ball ni control wo tiaba ana se ball ni go kick ko fa ba no je be se Jose Mourinho hagi akoda no wo peja ni ko yemti Jose Mourinho die wadi ni se to akoda ni koma omu peja mo nsa enso e kire fans no enti eno Jose goal akola na je fensa naturally true so otimi share ya na me no kasai enso bo Benfica ema mutimi kopie me ade ya kan se groups ane sempo no playoffs na se no Jose Mourinho ne boy no ana a celebrate yes a go no jadi nkomo pina so ma e wo dwumadi enso na the time na ese game no mpo no e ya 3-2 ye be wan se openina je fensa Dani Cavaya ane Ceballos ane goalkeeper Lunin ye be wan se Dani Cavaya twene phone was mumienhwe live standings no sempo no hu ben yase yakobo playoff na sempo no top 18 no ya qualify Sanson himself proud to enter game no now Real Madrid at that third position and no defeat ne baye and so our stadia Dalus me no kasa Real Madrid quarter so 9 enti time game ne koso ana openina je friend say we no Dani Cavaya and Ceballos ne openia je friend say Lunin omo twi omo phone so omo hwe say enti yenso kobo playoff eno ne nkoma fi oba jadi ni nyina so maka chwanka dwumadi na yedi no anka image Saudi opina wa ha e wasenka yade so mo nso amo join show no live on Facebook na so bibinti won yentimi enfan so monti yeguso ayesi nkonya so ye bo adwuma for God and country enti anopa bia mso ye be so ye ba betena se yade dwumadi no so be so matiefo na abusua ma bibi bia kwanka no enso ye kakra fi oba yade ni nyina so so mo e wo dwumadi so after the game Tibu Courtois so congratulate akwara na je fence Anatoly Trubin was say we brutal we heavy brutal esan say goalkeeper na utimi nya sa kukudro when Real Madrid nebo eba Champions League team bia and so coming near to Real Madrid na utimi through goal post nim and so ebe gina 18-yard box free kick ba udu ti bom mama ne shame dia masa mame mo abaso wabo adwuma eno wa kire say yes so ye top notch wabo adwuma namoso anasempo wo ana odi club na fence Benfica and so timi qualify playoffs nim enti anu a ojo e wo hwe ade a eno so course so a na se Thibaut Courtois no ya Real Madrid goalkeeper ono so atimi ahagi openina je fence we no e Anatoly Trubin goalkeeper enso de ma Benfica club no je din common pinanso somo nanka goa eno mpono akwara na je fence Anatoly Trubin enso hye na wa na kacho bibinti yentimi mfani nyina nso nkuso ma na bibi bia konkanti yanto aso je din common pinanso somo e wo yensu na me pa twa na Friday mom na me aduma do chira 10 AM Ghana time UEFA Champions League draw no be koso enti ya hwe club ya friend say Real Madrid and so ebe hia no eye playoff no komo ana meeting no enti no ya hwe clubs ahodo mbe hia nyame ya adoma Saturday ya tenasia ya den komoni pina and so ebe soma odwumadi yenso na yemfri Champions League in sense ni me na yemfri ya nsu nkirem ewo kafa so ye wonim se na nsentema mabedi nkomo and so odwumadi ye we so ama sempo no African Cup of Nations etoja and so Morocco ni nyina final game and also course between Senegal and so no minor your friend Morocco no mentimi wasi bebre so ne toja na enra me catch me bedin komo anwuma show ne so sempo no CAF and so a Zoom meeting 4 hours no mo share punishment tempo any various sanctions and also ebetimi akọ ediama mo so ya niamo ho wa sa particular game ni mu na me no ka say finally verdict ne nya ba mountain head coach edi ma Senegal team no openina je face Papi Bueno Papi Bonatel wono head coach edi ma Senegal team no manyane ntiase kafo enso aman 5 matches banned enso all CAF competitions mu enti opening se obeto so enso Senegal head coach me patro African Cup of Nations ebia yebeko 2027 pamoja no Uganda Tanzania ne admine friends Kenya host no opening na nsha ontimi entra touchla na se bench enso entimi fa minor je fene se Senegal sanso anampono se nkoba ne se player fo no koswa opani no entimi enhwe ntinjuma emfa minor je fene se Senegal na wie na nso ha me patro $100,000 eno fine of CAF so edi abo opani face Papi Bonafiao je din common pinanso somo na omuwie no ana omukọ akwadana je friend se Iliman Cheki Baro Indiaye
one ye player and so the man Senegal and also Omafa no anasempo 2 matches banned and so our calf Juma DM ano any akwadana ye friend say Ismail Assar and also 2 matches banned ninyina ne say time referee na ye friend say Jean Yagas in Dala waji sa penalty no edema Morocco no players mienu wei akwadana ye friend say Iliman Cheki Baro in Die and Ismail Assar amo ekwa kika o ma dwen kire referee no eno ana referee no so now ne report mi no wade hyem se san kwada we mania mo ho mo ye no ehu be nya se caf mpanifo be twoma so enti verdict na ba akwada na efe se Iliman Cheki Baro Ndiaye ene Ismail Assar 2 matches ban ana caf so dia bo mo na mu wie no mo ko akwada na we no eye Ismail Sabali ono ye player di man Morocco Wobeka is a final game no Edward Mendy Tawla wadiagu go post nachi sempo mfifire tino de be pipa nanim ni gloves ni mu eya tro de be pipa mu no ubon se Ismail anasa Ismail Saibari Greya na chese wakogina se yemfa sa town mfiri ho wakotama firi wa ne sa wano so caf enso atimi ama ne 3 matches ban se ade no ye ne unprofessional behavior ana fe krampo no $10,000 apanino entuama caf mpanifo eno so ye kakre firi oba yede ni nyina so somo odwuma di kese so na Senegal team na nkasa mepa cho tabo pa we no omo punishment we mu atene eno eye $3,000 eno improper conduct amo supporters no so ye during the time a penalty ni nya ba ye no me patcho fans no so etimi tutu nkonya wa stadium o etoto niama bebre ko park ne so eno gina so anase no nam so ana kafu mpani for fine Senegal Federation no $300,000 so mu metua sanso ana fempo no ntiwa o on say yasad anase kafu mpani for esa dia pay so $3,000 say eno players ene coaches anase officials technical handlers no amonso niamo ho anase we no aniamo ho bia amonso ye enti $300,000 eno so e final chese players in technical team no enso ye time afaade e kan se penalty no enso enya ba ye ano yan koma fi oba enti o ka bom there is $600,000 ne wie no afempo no 5 players bi amonso yam yellow cards awudwa amonso referee no Jean Yagas in Dala esho ya no anonso $15,000 Senegal de ya bom kapa ya meno kasai de anonso yan koma fi oba yade ni nyina so sumo odwuma de enso na opanina je friends Achraf Hakimi ono eye captain enso de ma Senegal team no wanonso yetime ma no 2 matches ban ni nyina no se sa tawo na okotam ye enso every goal post na chi no eno enam so bi ana kafu mpanifo semasa wo bobo na do akire wo Paris Saint-Germain won bon wo bia kwa akire anesa Inter Milan mu nyina wakodi nkwe wo ena ayedanya na yi wo Nations League anasa Nations Cup final game on say trophies wo wiase obi ahwe 20 European countries ana amonso telecast AFCON no now professional player say goalkeeper de ne tawo gu a so wakofa enam so bi enti 2 matches ban yedema panina je first Achraf Hakimi ono ye captain adema Morocco team no eno so na yankoma afiri oba na Morocco Federation nso no ya fine omo we no eye $200,000 eye improper behavior afam boys nso ye say goalkeeper Wambali Stanley ade ne tawo gu na boys na kofa firi wo boy adwuma dia wudi ne se ball ni control ball ni trash ye ekwa nchen enso no akofa ba na edan na goalkeeper de ne tawo go post mu go post e chu kofa firi ho we na kafu mpani force da bi entwa ye enti minim trainer chese Morocco Federation no enso de ma boys ni tinao charge na ko we na $200,000 ya charge Morocco Federation no enso so enkoma firi ba we ye boys ni misbehaving anase amu misbehaving attitude amu ye on the field of play na massa charge we enso akware ma Morocco Federation no yedin command pina so somo ana $100,000 enso players and technical team no amonso amu niama bi amu ye enso amza time I say penalty ni ba ye na Morocco anase Senegal for so mu mobiem later mu ba ye na fe go no so Senegal for share entiamete
ɛne sɛ players ne technical handlers no ɛnso ɛbɔwura VR room hɔ ɛkɔ kika bi kyerɛ VR referees ne brutal ɛno nam so na CAF ɛnso charge $100,000 ana fe krampo no $15,000 ɛno ɛyɛ lasers enti ka ɛne Facebook ne yɛtwa gumu ɛwɔ hɔ a na nka goalkeeper akwada na yɛfɛ sɛ Edward Mendy nka obehu sɛ yɛde laser no ade bia ɛsɛ torch yɛto ne dawani saa na kyɛ sɛ Moroccofoɔ ne yɛ ɔmoto na sɛ ɛda goalkeeper ɔpani na yɛfɛ sɛ Edward Mendy ani na sɛ ontimi ɛhu park ne so yɛ mpo wache ball no ɛno nso yɛ nkɔmɔ efi hɔ ba yɛde ne nyina so somo dwumadie yi so maka kyerɛ sɛ Facebook no bibinti videos ne images ahodoɔ no yɛntimi fa somo dwumadie yi so ɛno ɛyɛ nkɔmɔ kakra efi hɔ ba yɛde ne nyina ma na nim sɛ Moroccofoɔ no ɔmo so file petition anase complain enso kɔma CAF sɛ mpo no kwan a Senegal nam so enso agye African Cup of Nations no entwa yesan sɛ yɛgye penalty tiawo na woka sɛ womɔbɔ ne biem ufi park ne so enso akwa nkyɛn na nayi me no ka sɛ sɛ later wo sa bɛka sɛ wobɛbɔ biem na wotumi bɛhyɛ yɛn agye cap na dabi entwa yɛnti no Moroccofoɔ de kwadan CAF mpanifo sɛ nkɛbɛyɛ anka final game no ida so mbɛbɔ ne foforɔ anasɛ mpo no cap na Senegalfoɔ gye yɛ no anka ɔmbɛgye firi ɔmo nsɛm na mpo no anka ɔmo de ama ɔmo Morocco na CAF sɛ masa yɛnya ne saa o after election no complain wɔn yɛnya bɔ wie yɛahyɛw enti saa complain anasɛ petition a Moroccofoɔ de kwadan CAF sɛ mpo no anka FIFA anasɛ we no AFCON final yɛbɔɔyɛ ɛnso Morocco nke yɛmbɔ ne foforɔ anasɛ mpo trophy Senegal for G and Kianjim from Mono. CAF Semasa, Yan is saying ye, and Tianamino Casino, CAF Abosa and Commander Gu, and Timino Casadia officially Senegal and a Koswa, and so a AFCON champions 2025 in Africa, and now Momini Bob Popa, a Senegano, and so and Come Flopa, Jadini Nama, Yefi CAF and Assam Pan African Sensemnim, Jamfo and Insuchim, our Europe and then you may no Casay, Europa League matches out of Pinao, Jadin Commando to Dona Basomo, Aston Villa Betre. Salzburg abo Barca ni Victoria Pleasant Celta anaweno eya Celtic and Utrecht when so eya Resta Belgrade and Celta Vigo FC Basel and if Ben anase weno eya Fenerbahce Genk and so any Malmo FF Go Ahead Eagles and Braga Lille Metropole and Freiburg and Lodo Gret and so OGC Nice Lyon and Pauk why ana embedin come Pauk for Panza na anka omo ba France abe support omo club Pauk no me pa to munya akwanhia enti nipa nso ewuye anasempo no omo toye enso ewo saa dwumadie no enso mu nkasa game na ebe koso Lyon enso hosti Pauk no na nka Pauk France no se omo behwe na omo ba support omo team na so fofia nto atakoma ana ka kwanhia enso sima nipa nso enso dom benkum besente ne game Lyon ne Pauk bebo no ubon se black band bi nso bobo Pauk players no enso ensa chese ombetu ombetimi ape omo last respect anasa de kan se tribute enso ma sa fans nso a omo so etom omo tom benkum so anasa omo dom benkum so eno yan koma fi oba Maccabi Tel Aviv ni Bologna Midland enso ene Dynamo Gang ana Dynamo Zagreb no mom ana fempo no Nottingham Forest ene club ye fense Ferran weno eye Ferencvaros ana fempo no Panathinaikos any AS Roma Porto any Rangers Real Betis any Feyenoord and as a Feyenoord and a Fempono Stam Kras any Brand FC Stuttgart and the Young Boys where you answer any games outdoor and then you may Europa League na say and also a Chagwen Commandi and Capinana wa now so many Yensi from na Jemfe Fisa Mobasono and so Emma down. Right, yan to aso ye de fisa mo boso no ebe down na dwumadie no odo saudo pinawa na so komone mo odino e mo yan so ba ne nyina mu no de betimi ayebe ya na fe asoma tiefo ne abegyafo na bibibia kwankan na anasempo over the weekend me patcho match saudo pinawa ukopiem enso e Access Bank Division 1 Zone A game saudo pio e yenya no na yan so dwumadie no so esanse won command ya dodo na wa na nso ne nyina mu no maka
yɛnyɛ access bank division 1 no na yɛnsɔre so ɛsiane sɛ mmerɛ no kɔpa yie na wokɔpie ma na wɔtwe wie games ahodoɔ pii no ato dwa Saturday ana yɛbɛhyɛ aseɛ Tamale City bɛtrɛ fie na ɔne Yape United abɔɛ no saa game no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Aliu Muhammad Stadium Sunday games ahodoɔ pii no hɔ Sankara Nationals ɛne Northern City bɛbɔ saa game no bɛto dwa ɛwɔ Yendi Youth Resource Center ana afei no TF Exponential and Wapa Bebo game no nso bɛkɔ so McCoy Astrotef and Boga All Stars and Real Tamale United game no nso bɛkɔ so Ketedwin Simon Odkraku Tech Center and also nkɔmɔ efi ɔba yɛde ne nyinaa ma na wokɔpie mu standings na sei na nkɔmɔ tie Access Bank Division 1 Zone 1A ɔmo standings ne sei na nkɔmɔ ne tie Tamale City Ready Kain Ekita 37 points. Broad Tamale United Tosumienu Ekita 32 points. Wild Power Sporting Club Etosumian Ekita 27 points. Sankara Nationals Etosu 9 Ekita 23 points. Yape United Etosu Enum Ekita 20 points. Boga All Stars Etosu Ekita 19 points. Anna Northern City Etosu Kita 15 points. TF Exponential Etoso watwe ekita 12 point no eyankoma efi Access Bank Division 1 Zone 1A enso eba yadema na Zone 1B no sei na matches ne te no Sunday ne yebo games no Bekuma Arsenal ne WB United bebo game no beto Golden City Park sanso na KC Academy ene Techima Liberty Youth game no beto e sunya ne Coronation Park ana Mighty Royals enso ne VC Warriors game no ebeto e Adeshiman Park na Monday ya game ba kwafio Doma Unity and in Legon Cities babo game no ebeto e Nana German Badu the first park where yansu a games are and also beto e was 1B now kopie mo league standings are saying and community WB United already kind ekita 41 points they were trim brutal and a KC Soccer Academy atosumienu kita 29 Doma Unity tosumi ansa ekita 27 VC Warriors atosunai ekita 24 Techima in Liberty Youth etosunum ewa 21 points and dear cancer Mighty Royals and so etosu nsia ewa 21 Brekuma Arsenal etoso enson ewa 19 and Legon City tosu watwe ewa 11 point na zone 2 no say na matches ne tie Sunday and games audio pinato dwa Rose Park FC and Ebony FC bebo Sky FC and Ebusuan Dwarfs bebo Nsopon Fidelity and Soccer Intellectuals bebo Elmina Shark and Police National Future Stars and Sexual Stars Ashanti Gold 04 FC and New Edubiase UCC Youngsters and second D11 Wise Naman de game back to dwa Park Academy and it came fight and zone 2 no say and league standings no and home common so here Ebusuan Dwarfs already can kita 35 points Ashanti Gold FC and so and I say bueno FC Ashanti Gold 04 or 34 points at second position. Sashi All Stars our 32 points. Ekita our third position. Rose Park our fourth position. Ekita 29. Nsopon Fidelity at also enum our 28. Nacional saying and community Police National at also Dunsia Amnuka say 12 points. And no young command no free. Access Bank Division 1 Zone 2 or Sueba na Zone 3 no say na hon common so esifatie me patro club na ye friends Accra Lions sa games we no Saturday and non so ba so Accra Lions and Wafa Sporting Club ebo game ni beba so e University of Ghana Stadium and a great ambition and so ni Interlies bebo game ni ba so e Karendorf Park and FC Nania and Sempefi and also e Nania Park na Sunday games audo pina ho Golden Cake can ya Trump Division Home Stars and Sonny Hakla FC and a Fempono Great Olympics and in a God and a Golden Warriors and a Port City na Monday near you game back with you or United any true democracy way and so any games outdoor and also told you I was Zone 3 or Jadin Commani Pinaso Somo now Copiema or league standings are saying and community Port City already kind Ekita 35 points Sempefi FC Etosumianu kita 30 points at Trump Division Etosumian Sekita 28 Home Stars Etosunai Ekita 28 True Democracy Tosunum Ekita 25 Nagod Tosunsia and so 25 Okwa United and so Tosun Sanson Ekita 24 West of Weno Aya Wafa Amusu Tosun Wache Ewa Dia Cancer 24 points Golden Cake Amusu Tosu and Kron Ewa 22 Golden Warriors Etosu
du ɛwɔ 20 point. Hakla FC ɛtɔ so du baako ɛwɔ 19 point. Interlies ɛtɔ so du mienu ɛwɔ 19. Accra Lions no ɛtɔ so du miensa ɛwɔ 19 point. Nani FC ɛtɔ so du nsia du 9 ɛkita 18 point. Ana Great Olympics ɛtɔ so du num ɛkita 18. Na Great Ambition twato ɔno nso ɛwɔ adeɛ ka ne sɛwe no ɛyɛ du nsia a ɔkita 8 point. Ntia no ɛnso ne nkɔmɔ kakra fi ɔba yɛde ne nyina nso so ma nkɔmɔ deɛ dodoɔ na wa na nso maka kyerɛ sɛ adwuma ne mu atene enti ma yɛmfa sie na afei na ɛno ɛnso ne nkɔmɔ fi ɔba na me no kasa yi deɛ Aduana Sporting and say Aduana Football Club ɔmo nso apa opani a yɛfɛ ne sɛ Emmanuel Ajimanbadu ɔno ɛyɛ former Ghana Blasters player ɔmo apa ne sɛ neyi ɔmo hwɛ international relations enti entotoya ɛfa club no international relations manager ɛna mpanifo abɔ opani na yɛfɛ ne sɛ Ajimanbadu ɔno yɛ former player ɛnso de ma the senior soccer team the Blasters of Ghana obɛkai 2009 during the time Ghana under 20 yɛnso yɛgye World Cup na si na so ɛnso Egypt against na ana man na friend sɛ Brazil final penalty na yɛde bɛgye World Cup no opani wei ɛna kɔbɔ Ajimanbadu ana midi no nkɔmɔ no yes shey Ajimanbadu Ajingo no wɔyɛ fantastic man brutal nipa papa Ajimanbadu Ajingo bia ɔbɛn Ajingo bia ebedi no adanse sɛ opani no yɛ nipa papa sɛnea wotie bia ɛmfa sɛ woyɛ akwada woyɛ pani ɛmfa sɛ onimo wohyia Ajimanbadu frɛ no ɔfa kɔ wɔtie nkɔmɔ oni ni di enti yam Ajimanbadu aba so sɛ ne ɔno nso nya sa appointment no asɛ ɔyɛ international relations manager ɛdema Aduana Football Club ɛno ɛnso yɛ nkɔmɔ efi ɔba na club no ɔmo si opani a yɛ friend sɛ Atapoku ana ɔno nso ɛde san nkɔmɔ wei ɛsom yɛde ne nyina nso som Atapoku nso one fantastic young man a ɔno nso ne mɔde bɔ kɔnkan pa ɔno nso yɛma na ba so esan sɛ ɔbɛfa Aduana club no masa ɛnneɛma bebree ana nsakyerɛ bebree ɛne mpuntuo bebree ana ɔde akɔma saa club na yɛ friend sɛ Aduana yɛde nkɔmɔ ne pina nso som ɛwɔ dwumadi esino pani na yɛ friend sɛ Mr. Jawampofo nka kodi nkɔmɔ ɛnso afa new appointed chairman when board chairman ɛnso de ma the National Sports Authority opani a yɛ friend sɛ Dr. Frankawa wadi no nkɔmɔ ɔso opani no ɔyɛ selfless man na wa hit grounds no running maka kyerɛ sɛ nkɔmɔ no nka dodoɔ na wa na nso ne nyina mu yɛbɛkyerɛm na bibi bia so akɔnkan mmerɛ pam yɛ the voices ahodoɔ no ɛnso ɛbɛma na bibi bia akɔnkan tia no ɛnso yɛ opani na yɛ friend sɛ Mr. Jawampofo nka Director General de ma the National Sports Authority ɛnso akodia for opani na yɛ friend sɛ Dr. Frankawa ho ɔno ɛyɛ board chairman ɛdema the National Sports Authority yɛde nkɔmɔ ne pina ɛnso ɛdema no ɔse ne department no ɔmo nso akyepina wa board pani na yɛ friend so Honorable Kofi Idi Adams no ɛyɛ Minister for Sports and Recreation wa bona baso papa sanso na wa bɔ mampani aba so wɔse mampani agenda ɛyɛ reforming and resetting Ghana no ɛno na ama appointees mpanifo opani a yɛ friend sɛ His Excellency John Dramani Mahama Ghana mampani no ɔno nso na appointment ɔyɛ mekyerɛ mpanifo ɔno nso pa ɔmo ɛde to dwuma ku ahodoɔ no ɛno nso ana ɛka wo bi ana nayi me no kasa idea ama obi bia nso ɛbɔ adwuma wobɛka sɛ Dr. Franka wa akodi nkɔmɔ so opani no waka sɛ His Excellency John Dramani Mahama Ghana mampani no waka sɛ obi bia scandal wɔn sɛ wakodi sika dwirim kata hyehyɛ bia fa nsase no ba bia ofiri ba ne ho ana wobɛkɔ enti masa ɛmfa sɛ wɔn woyɛ party member na sɛ mpono nya damfo nimo wase Ghana first enti ya reset reform Ghana enti ema scandal bia so emfa ofie no eya nkoma afiri oba eno na enam so ama opani a ye friend say Mr. Jawampofo Ankra Director General enso de ma the Ghana Sport na say National Sports Authority no ono so akodi afa omampani ho ene sports minister o Mr. Kofi Idi Adams so ye de nkoma ni pinanso so mo ewo dwumadi esu no di nkoma kakra enso afa Accra Sports Stadium no na o kase sesi amenu kase die eno ene ye CAF ene FIFA standard picture and as a stadium e okromu a enti CAF ni FIFA mpanifo enso aka kire mo say 1 or 2 bi enema bi wa so mo ye washroom ahodo ene safe zone ahodo so mo hwe no mo toto niama eno so ye nkoma opani na je fence Mr. Jawampofo Ankra Director General enso de National Sports Authority opani we wa bodwuma brutal maka wa bodwuma brutal wama sport National Sports Authority dwumadi ya kono
page covers ahodo o matimi dia ba under the initiative enti yamo asa opani na ba so ono so one fantastic young man omo so omo bo adwuma e be bo na ba so ama bibi akonkan command pina na nkawa nanso Godfather nya tra se mreko Godfather ene abadwafo e de kankan ne be som Ghana for etino e ya besima kadu sai ubetimi afreme man busy besima kana pay ya das papa na Real Madrid for no tuom for papa se omunja sai ndra omoma boys su papa omo hadwen be all the same na yes akọ ene anopa ubu baby production ma Philippa etenti ya inja chetwa na eti emfa ne de Real Madrid ya boys ene ye be sa akọ ye be go vacancy eti e bia ye be pon a me hwe na my justice to it mate mama boys anu muso kakra mate me da say 12 minutes after 7 agodi emu nsem na Bismarck adu say e de ba ye no. Oh, 619, 16 minutes after 7 a.m. here. And it's a beautiful Thursday morning. Stella Basile with this one I remember.
Agudia Monsam na Wuti, and now Bismarck do say, and the latest in the world of sports, what you about? But a pedophobia, what do one birthday, your mama, happy birthday. Happy birthday, and come on, give to Abna Benin. It's your birthday today. Give to Abna Benin, and you are with the happy birthday and confirm. Happy birthday and come out, Kobe Runner. We are Numtuni, we are actor. Happy birthday and confirm our Kobe Runner. And if you're your boy Champon, I know birthday, happy birthday and come on, and if you Frank Abeku SL. I know birthday, happy birthday and come on, Frank Abeku SL. Yvonne Enu. I know birthday, happy birthday and come on, Yvonne. Let the glory, it's your birthday today. Happy birthday and confirm. Very belated one. Happy belated birthday and come on, Doris Abna de Date. Doris Abna de Date. Happy belated birthday going out to you. Up next on the show, major stories making headlines in the national daily school. Wakatamobos, what up? And I'll pay you the back. Now, police in the Ashanti region have arrested a suspect in possession of 713 slabs of suspected narcotic drugs following a snap checkout at Sanso checkpoint. The electricity company of Ghana has been conducting emergency maintenance works our western region and took up PMO our Toyman. Some parts of the western region where your maintenance works were on man and pay. And I said a day. And the countdown is on. Women there, babe. New Patriotic Party. Wasuko Kukwama Nyukwana. Kotwaba. You on presidential candidate. One flag bearer. And do I not trust on the show? Anidaso Wɔhɔ Obia. 20 minutes after 7 and up at Brasso. Who are Gratamo Botswana? All the top stories, major stories, making headlines in the national dailies. And Shraba Kwadjo Sambibi was here, dear Woodikai. But doesn't run Shraba prediction be a Wakachra in the Bemo. My name is why a prophet was a sooth sayer.
Se see ya. I very much go you akwaba. I feel ko wakrata mo boso na no pay one family for. Could you imagine? Yeah, me Joseph Bako. Be about call there. Me ado me ho. Ya de Nyankopon ase papa pa ana ye ya wada. Mo pepon boso na that was where you no kron won fimpim bienu ene aduonu nsia. It's a beautiful Thursday morning. We should choose progress over our excuses. We should choose progress over our excuses. And I by Johnny live on Facebook oba no wa share link no more fufuro bi nso etumi ahwedwumadi ni bi ene anapay. Kwajo kakra na fe no opepon bosumi January bosumi ye di afi anasa bosumi ye di akọ awieye. And afi ye shase no ye shase from the first day of the month of January ene 29th. Let us say kakra bosumi ye di kwa awieye. Na ehon sam de bebre. But when some men there ben so ana woso kokuruku amanyokuo no. Yeah. The new patriotic party. Ekwa kotraba na fi wayi won franka tuni. The obegina party anim etu franka e de ama MPP amanyokuo no. And as we speak now, analysis bebre na ekoso, polls bebre na ekoso. And it's between two candidates, two strong candidates. As someone no medi kan agina brande pa. Ora Kennedy a compare kwa Japan. Dr. Mahmoud Baumia. And the question I'm busa na pay. So mo mienu why and a bit to me to franka no kwadu anapay mabinti o. Right back of that. Yana Yankopon ase na yemfa nche mu odin na ase ma neti fo mutia no pay. Na se de wo kan ye no. Edu pempem so a nema bi asisi na no atwam no de ese wo ma ni twam ko na ohu the way forward say yakoye ni mu no ade na wo ya bitumi abo na obota ya opese oduru ho no watumi eduru ho no ya de ba ko a ehu hia pa ma odesane bia ntimi obi a meto no aya de atwam ko na ya menta anwe ho because chaman ekọ obeyi a ese obi a opese wo chemframa sa ne che se opese nyoma atwam no odwenwe ho a na okofa ba na ti se obi opese ochemframa mframa nya de desane bitumi ache no enti ade a woni ho ahoden a wontumi nya ho hwe no there is no need say wo ha ho na mom de wo wanimu na obetumi aye ho bibiri no ena se wo de ahoden ehim na wo ye enti sometime to say me so obi ha na ho e wo bi ase ho na okasa na o ha na adwen na wo yese na ye mesere because obi abraba enya wo de ya wo na ese ohwe kwan befa so a wo bebo wo bra na wo ho atọ wo ntumi nya obi adwuma nto wo nya wo de nto nko ye obi adwuma yenya ni sa de bialada ntini me atwam de let the past go na focus on what is ahead of you na betumi aboa na obota apese oduru ho watumi eduru ho and now we can be concerning MPP wonom primaries na eba so Yankopon ya adoma Saturday we no ene de no oma manyuku na nkasa enim hyehya hodo a wono maya ompese omode boa na omode echichira manyuku no na woma yuku de tumi konkan ene wo hwa akanifo anase mpanifo hodo a wono mu nyina ekondo so mbetu franka na in fact obia bobra ewo manyim efa wono mankasa nhwe so pa wo magya wo machire ene amanyuku no so mu nyina asoma manyuku na che nti obia betimi ayewe na ohwe ni panum na obia wo mu bia no ebetimi adi nkonim do ewo mu se utumi hu se nipa mienu bi ayi wo mu ho if like omo yi wo mu ho a tuso sa utumi se sa nipa mienu ne de dodo na susu se emu ba ko na be den obedi nkonim nti doctors miensa but me one engineer me ade aya na me kan se abato ekoko mu ade senka yade a on enipa aya na wo mu nyina ba wo mutumi ebeka so ye ni yetimi aba wo camp ye beto ama Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ahafo ye nyina ye to ama I mean Kennedy a compare ko hina Japan ye nyina ye to ama Dr. Brian e champion ye nyina ye to ama enne o mama keka ni nyina ye to say Dr. Oseya ditwum enne afi so engineer Kobna Japan ye to ama one ade no me de ana me mfa sa ne ma na nya adwuma yeah abato ekoko mu ade enya ade obi abetwe camera de akosi obi so ehu ba bia otoko ye enti na ye obi bi ye kan se fie delegate omo ho ahomete pa omo ho ahomete delegate I'm telling you esi ahemfo no na me ka kire wo enti me o saya na oye nyina ye beto ama no abato ne ye chawan kokoko mu ade ye o abato fro bi omo nyina so beba omo nyina beba abeje de wo so mo je o de hyase na hwe enipa hodo mu di kan o ye call Dr. Mahmoud Bawumia camp be hu ana sa nipa kura san firi ho na o ma sa akọ Kennedy camp na nipa kura san firi ho
omu nyina so asan akọ branda champon bisa ho se sa nipa ahodo a omu nyina kọ bontum dudu omu akire no obi aba omu nyina aboje ne so ana anya sa nipa ne yenum but constituency bi a obi abakọ akoye campaign no sa adom na aba sa nipa kro na okọ ba omia camp sa nipa kro na akọ Canada camp. It tells you say a cocoa season. What you say? A cocoa season because Obia kakre woman no. This is the right time I saw when we intense. Okay. We intense. You woman be fear 19 ba kubina ba kwamba. Nti cocoa season almost so eyen kakra nkra se be yan kasa bato nkwa wiye no. No bi di obi ka wanya bi di akugwam. Ebia na wantua ne nya. But anya hwe no. Obi tuma nya bi di ate so. Okay. Obi bi tuma afa ho anya sika etumi di abie ni shop. Ne jono so appropriate. And Joseph we should fear delegates. Hwe. How do you want to know way? So about to down better be na me hu se na wiase na tie. Enye ye we ne bedin kunim ne hia. Ni pod ne nsa bi si ade ne so no. E woni tirim. Okay. Mo ba hwem anim sa. We ba na o ye ne sere. Ba ono angasa wo ko no. Ono onim dia wo kwa akoye. Nti onim dia obe ye. Na me ka kire o chama. I see. Bibini. Openi. Wo dia obe hu kurum a. So MPP presidential primary so over 211,849 delegates are expected to vote. Now, voting centers, I have 333. Voting centers, I have 333. And delegates, I was what to abano. I have 211,849. Now, Unyamodo Duana, Ubetu Franca, Ediama MPP, Amanyokui. And I got your Sammy B. I cannot pay a fear delegate. And I was only said, and I watch when a champion man at the back with betu. I can a Franketunia be the MPP. Napo. Maintaining, what's it? What's it? I see in my 7 years attending cabinet meetings, I can say with authority that from the President Kufu, Nana Dankwa Kufuado, down to everyone else, Dr. Bawumia was the most sensible among us. I see. I say cabinet and also in penny for no more swinging now from Sirius, Dr. Mahmoud Bawumia. Dr. Matthew Poku prepared the cancer. Now, I dear Bakwa Mesrama MPP for any say. Wouldn't say had a yammer yourself. But I wouldn't go to the Crontia Yakasan Semian or paying the same. How can I make Boban? And they say, you what national interest issues were. Na ne se o man no se de Ghana ye ne ayama na ye no akoye tafra hwase emutu edanya nti obi obetu franka ma MPP de obetu franka ma NDC no emu ba akoye potential winner e de be ye o mampani wo manyim nti so mokoto aba nipa bi a ombeto aba na ma no na ho osunsuanso de mo man no that is the truth ewum because said the Ghana for yense san ya adwen say besisem na ya to amani pa France ankrankuri bi a okọ independent and as a different political party na ya na MPP ne ni sine die nipa bi MPP be yi no no ehu osunsuanso ma ne se o ma ne be kọ nanim na enko nanim sa na NDC nso Ghana man pani John Dramani Mahama ne bre so na say o de akunwa no to ho a nipa obeba betu franka no ono so nipa bi NDC be yi no no ehu osunsuanso ma no enti na ya na ye ka ho nsem no enti nya say bi a sebe amanyoku bi ne eternity no we don't do politics but yetenase ya no kure wo mu na ye den ye ka enti no sa amanyoku ye ne ma bi ye na sa aka santwine ne ma bi na so mu jaye enya fine say you see say akonya tofie na say ye pre na say na ye kansa money tia ye ho a ye bie kwan to ye ho ma omo wo akiri no omo ne ye opponent no take advantage of that it's so bad. These are the things that they should be careful. So, pay to me, you met too many free ni. Emma yam fat time and entire because at the end of the day, Nipa be of a magic, victorious or no. Say Munina more coming together. The Munina more buano. But here is the case. I be an we are say we are say Muyanisana, Nipa no opponent no to chato. I don't know, Sani, no. Ono betu twetwa na monke candidate am ho ne go on the time no do a campaign on ha no sa mun kasa na be ye adwuma enti eso mo hwe ni ye o ma no kasa o mo fa akode obi anka de obetimi aye na mo fa Ghana ensi o mani so se Ghana no be ni ye dan se o mo be defend party eno so de am wo man enti no MPP amnyoko no akonya kase na ato enye o mo nko because ya me ya adoma ye nyina nim se Ghana man pani the term of office ebe so 2020 ana me boa yes se bibia o man se sama because me kai say recently constitutional review committee no bae no o mo kan say there's no need for third term for president
saa no mo de ba abonte mo de mo beka ya ne say ade o mo suggest ye ne say e bi o mo de 1 year beka I mean 4 years no ho enti bia yemfa ne say wo first year wo ba instead say 4 years no o be ne 5 years na say wo san di nkunu ma wasan akọ 5 instead of 8 years na you saying 10 that was the suggestions o mo de ye dey ebe so meaning say Ghana man penny there's no way say e bia no obesan akọ ne prensa so ko man penny ti definitely nya ba sa pe NDC be san akọ primaries akoyi nipa o tu betu franka ede ama NDC ameyoku no enti de ye kan ne about MPP no ebi so wo ye nima etwen yen for NDC de na the same thing enti omo so nipa bi o mbe yi no omo kasa na nyina de omo be kan se ebia ye mfa ne se ne MPP bobo omo ho akuti ke kansa mo ne for omo ho a NDC twitwa sa tape na gu ho sa nso na NDC so edu omo so no omo so mbo omo ho akuti ateto ayampe a kire omo ho a MPP so be den e betwitwa sa tape no ntreduru ho no ma sa ne ma mienu no be di akotene enti obi anka de obetumi aye me that's how for say it can obetumi aye so on the poll and as a paper no so no number 1 on the poll aye Kennedy Ohene Japan Brian Champon aye number 2 Dr. Mahamadou Baumia aye number 3 Dr. Yao Osei Adutwum aye number 4 and engineer Kwabena Ajay Japan aye number 5 e paper no so. And in between number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, no. Why? And the two franca, Ediama MPP. 32 minutes after 7. When we say, me kai ye be a buyer, daddy de I see how you man buy. Who says I'm gonna hit tape? I see how. Okay. Na ye kofu pencil. I think that was 2000 was a bibisa. So okay, sa anyoma na. I see who sa anyoma ne buy na no. That was President Kufuor. That time I'm saying no O2 franc and no or down opa. Into do baby I would done so count it. Ayana or more yam one no pennyful pina or monsa da in Nimudin. We will be cockra no crown no nipple nimidin. Into number now we watched and then done it trim. Baby I know you obtain here or money a top and down. So album about 2002. And the come up. Hellcassan is any bunny affairs one as sort of one. Ayana or more monsa than Nimini penny din Munimakan. Can any day or the 2 months me first one at the hokra or the basis so. Because I see how do you say last one and then a tab wow mopa. I want almost everything. And the no woman no. And only your mom money marking kind. When we say party say we walk around now on to making kind by party near so damn you couldn't so much into money debre. Money not to be. And the INS so one I see one day or more money marking kind of wow. But to marking kind on one far as numbers in your way. Debbie is on him dear walk on any power and on one fine way. But opinion puller morning show team yeah. We can say it on authority nature say. As we speak now, no. Nipa mienu among the 5, omagina brand pa. Number 1 and number 3. Number 1, number 3. But election there be betumi asi. Hwe, Bernard Champon so wini aba ne hands down. I don't can want ya. Me say down beto aba ne be wie no. And e betumi a kire nipa we din kunim. Oh yeah. Yeah, me bi ho no ma sa na ma na ya empese be kasa afa ho. Let me tell you one thing. Me say me yo bi a say meta kasafa ne ma bi we hu a anka maka ho asem dada. But so be kai asem aka bibia kire dada. And mean couple of your workers amaka bibia kire wo mo. Yemfa yani ni akire ne hwedie. But radio no so de menka. Menya ni munyampe nipa. Memfa anya hwe. Ti offer no betumi aka kire me. Off end there so be say senior. Aka kire no. Oh ya we. Maka kire ma lo nipa bebiri de be si nyina. Aba no mbeto no maka de be si nyina kire wo. But say on air menka da. Tunim de obewini. But menka wo MPP election see. De obedi nkunimu nim. Nyame adama. But menka nkire menka e wo nso da. Memfa anya hwe. Say na ya na asofo ni be de fans no. Memfa anya hwe. But what but you work as of asem no. Memfa anya hwe. Work as of asem no. Obe na obeti prophet we say we e de bedi nkunim. Memfa anya hwe chaba. Nyame ayi akire no. Say number 1 e de bedi nkunim. Woni say na prophet we so aba. Nyame asisu de nyame ayi akire me. Awo honhom wiase no. Me hu say number 3 e na ti oso ne so. And question was say na Nyankopon wo yi bibi kire a wasesa no. Ma me ka say me nchira I quite remember I think year na yem papa Tamres ewe ni about I think that was 2009. Yes, Ekofo we 2008. Yes, and I yem papa Tamres buy you know. I had a dream. Na dream na me hu ye. Once I me catch me father I suffer and I me catch re no. Me catch re no o kire mase. Na me tu me kotodwem.
o kan na me de tu me kotu dwum na me de mani kotu e wi mu tae eni si ye pepepe enti sa aba ne beba wie ye no na menim nipa obedi nkunim dada because of die na me so ya papa kire mase ye no en ampa ho en bi asi aha na menye bi a me yes fans for no menka emfa magie ni munyam pemfa anya hwe that is the truth e wom but e den a de obedi nkunim ne de yame ayi ne dada okay ebi awon so wo tia no pay ya what do you think say obetumi a winning race no between NPP delegate and I say delegate kwa to abey aspirants no eye mako enum from number 1 number 2 number 3 number 4 for WhatsApp message Fabra 0593406565 why and a bedding kunim Saturday WhatsApp message eye 0593406565 ko wakra tamo boss wo bredi right back obra da se ne akwanya wode ama me anope bio na yemfa nchi mu odem me yetiefo anope wonom etie ku akrata moboso ne nsem ne de bebre na aba abontene so na yentu ye bo ase na yentutu na sere ne abasa ne ma ade hia wonom ewo man kan na mehu nsem ahodo akwa akrata no ede aba na meka sei bowura mu ewo daily graphic ku akrata ne mu a ode nsem aba na wotire mu a Nyindam remains Kwandai MP Supreme Court rules Entikata fa toso dumiensa ewo kuni daily graphic wakata nim ebo amane se onimnyamfo mate Nyindam ono ene ye mahye bedwani ede ma de hya won mo Kwandai na eho nsem ne konwa no nsem ba ho a efiri se openipo no so epreye ewo bra na wonom eto aba ede ma ND7 yoku no echire mu am abato no ekoso no ma bi toto chiwa ne ma nhye da nkonkan enti yoda asam no kwa akoda ne court ewo Tamale High Court am court no esisu ginaye se eye no kure se bibi koso ankoyie enti saa asem no esese aba no mosanhwe na omoto no foforo enam so emempo asem no kopie mu ewo manga na mahye bedwama ne kwagya atwetan kura kyese ko ba wieye no na ehu behia sa so ehwe manga na bato so eye hyehye foforo na aba no wonom etimi ekoto no foforo ne no ana asem no anye Matthew Nyindam anya ne de na odi asem no kwada wo manga na ye court Kubatan Supreme Court am omudi kan ekwa tetena edikan na enu watina Supreme Court no ehya wono mo say endra dane da wono betimi esiginaye ewosa apina yem papa Matthew Nyindam de bae ne so na endra ene ye court wo bomma enyasem kuma MPP amanyuku no makanifo pina abowura Supreme Court enu watina MPP amanyuku no mampanifo pina so bowura hodoma abato no sunsanso kwa wieye no na kamia se kwa unanimous decision na kire se ajaje se no atemuafo no mako nan ekoma MPP ni ono make say oye Kwandai mahye bedwane onimnyamfo Matthew Nyindam odemu kire mu a abana amokoto ye no ohwe oman Ghana mra hodo efa yen abato enhyehyɛ ye ho a se obi abato obi ekwa wie na hwe ne sunsuaso na anya woda anya hwe no wo wonderful mako aduonu baako a ese wutumi ede nsem ne kwadan asem bi no manhwemu na atena hwa na mfie bebe be kire kwa afie chi na wo de aba no na ya edu ba bi a ntwaye na afi so mhwehwe no mahunu se nya de abasabasa ye bia ehya da course wani ntie etumi ekwa abaton sunsuanso nti no eginasi a Tamale High Court ni si ye no wo mo de kopie mu ewo man Ghana ye Supreme Court no akoda ne twabutuo DJ ayi omalo so ni twabutuo twabutuo enti no se koba ne se ade na eye ebia single six amadan ne eye 9 ndu betwa ni twabutuo mo se da bi court kitwa na asem na odi ye na mfa kwam nti o mabonbo ngalata mekese die api na dinkunim ma nipa ode na asem ne ko ne zia mo se na asem na ode ko ye no mo hetu satentehuru timekese mahye bedwane ede ma ade hye o mo wo Kwandai Matthew Nyindam eda so ayi mahye bedwane a ne ho son sa abrobe na Dr. Alhaji Mahmoud Bawumiafo ni da katafa toso miensa ewo daily graphic wa kwata nanim ebo amane say I am committed to party welfare. Dr. Mahmoud Bawumia chirim say na niku MPP amanyoku ne daache ene omu mpuntuo eho pa enti abato ne de so mo mpenipa obetumi aboa na MPP amanyoku na be kra behwe de a mo san no ho a na we de asere mo saka poma ne manwam no matu petetu nti abane de ono onka ne tenten bia mo amunim ne nsan no adwuma mre kakra obewura amanyoku num modern bo a wabo no ode ne ho asi wasa kosa amanyoku ya nti this is the right time I say mo hye na nimunyam na this ready nyina ni one no ne tenten bia
Sansa na penifo chim say Bank of Ghana timia drop one policy rate no to 15.5%. They say no sensem no. Bank of Ghana one policy rate no and then penifo timi ate so about 15.5% akwaka ten e de ho sensem e de abam. Sansa na protecting forest reserve from Galamsey. Chiefs, residents call for military camps. Ntimike said ye penifo akasa o omo akasa papa omo chirema edu ba bia nsem ni bia ye pa anu adene ni sento omo sre se meme ahodo agalamse no ekoso na wono mo se yensu ya tena ye ene yen akwaye no won besre nka aban ma asojafo no enkoye ye wo matena ye wo saa mea no ene ye bekọ na ye asojafo na asrafo no akwakoye mo camp ewo ho ambo mode ade omani ede bo apro nsuo no ho ne ade a ne yakwaye ni ma nka ne beboa na saa blue water guard for ne de omu chire mu asabe mponko kura hurutena mponko no kura na yetena mu so mu hurita na sabe enwe enti na emfa omu ha hetu sa tente huru ti de ade ne de okuwe ni de sojafo asem yam omu nkọ ho no ma saa boys no saa nsem huru no mbegya na nte saa de a okono be yeden pa ana ho nsem so aba na Daily Guide kuakra tane den semaba o say Supreme Court retains Nyindam as Pandai MP yaka ho nsem tieno no ye montra na yankwa yanim sanso na my vision for MPP Ghana set me apart enti we doctor o say yawo adutwum akane o my Ghana no na ye oswafo a na ohwe o my Ghana ye ho masua eso a obo modern bu adwumaden activate ne ade a nyasem kuma kram ono kura yanso na ye adehia wonom ewa bosomtwe wonom ma hyebetwani o kiremu a ne body mbo na ni suade hunu de ma MPP amanyukuo no na afi nso oman Ghana hyehye pa wo ma oman nti no ema ono no wadanso efri nimpa hodo aka wonom nyina epre tubre de ama MPP amanyukuo no nti ono no onka ne tenten bia katafa toso miensa eno ye bena headline asema eso pa delegate bae no ono no ye nimpa bia wadanso enam na ni suade hunu wo edima MPP amanyukuo no na afi nso oman Ghana nti odanso enti mu mpewe na mpekare motom abana moto a o mmegina onkoto a yampia nkoto tensem bia montoma no na we nyina ho ye nyina tuntwa na num nsem nyina no ono obia ne tintin bia sanso na police arrest for gold robbers ntimika sedie nipa makoma nan wonam de sika akọ no mani brenti krono aposifu eso mpa achi a eno so aye yompo akwa krete de hon sensem ede aba enyasem kuma kra na suspect no ba kwa ye friend Victor Jan Victor Jan wa ha ena Stanley we afe michia great we afe na pay na danfo ba ko na ne ho aka adwa mu yo ba ko no so de Stanley we afe akanten so ye din bia de pao ena ade bokro no opani akanten de uti sa di no to mota do tumpanifo pa eno mo be fro ma akanten bia ta ye nipa bia mo bobra kwa animu na akanten we nku atumi akọ wi ade ogu akantenfo animu ase wa nya de Stanley so ye din ba kwa ye me de pa Stanley me de pam wo de akobokro no yanku ya nimene yamfiri mu ane yanko pie mu ewo de Ghanaian Times kwa kata ne de bia ba na nyasem kuma Endrada Housing Minister Works and Housing Minister and if water resources Odensembe tudwa o kiremu a me wo fa ze grabet o say yanka ngira de hia me wo oman Ghana mu say sagrame project no a bounce back aban atumi apaw obi o ya nkwankra obetimi aboa na sa project na mpanifo ye yemre bi atwam no Ghana sika de ye ma ne hye kwa dabi oman Ghana sika ene yesi ye de ye affordable housing yesisi adan oman ne ye de sika esie na ne sie ne sisi wi abeba ne bo na kofom na Ghana ni ana ho akere no nya babi mfa ne tire nto edan ye kama apartment papa bi wo be kwa na bibia fulu nyanya o kitchen ubi bia we wuhia hwe de ahia ye aduane a wo kwa kudi dwapa wo kudi dwa wi na badan ma wuhia hwe bio bibia ye intact kama na di o ma ya ben bia o ben nam ho na okọ we ba o ben nam ho na okọ enendra oswafo se yen kan kire Ghana for se Ghana man pini aye krado e wono nsaka eye developer bi obebo na sa ada no mo asisi ni nyina kama nti o mu wie pe me ni DJ o ma lo ni benya mako ane ye nya bi ye betumi
ɛdan ya mo say affordable house na be wie na dollars ɛna yɛde manipa amo de yɛ nka hwɛ nkyerem kurum ha me yɛ ɔmampani a me si dan na mesisi ne nkuma mu sɛ bɛyɛ a de ɔwɔ fam koraa no chemen ho bia na single room self contain bia normal one na nkaje watumi afford ne ya bia bɛba tra na series bosome wa hunu 250 ɛne saa ne de anim sɛ nka hiafo de ana chama anya saa na mo de dan ba ko ma nipa bɛyɛ 5000 a month na ka kyerɛ sɛ affordable house and there nyankopon bebisa mo wɔsoro hɔ pa ana manka ne yi bebisa wo mo pa saa affordable house and for na ensɛm de bia san ba ha bio ma san ba ha na no rerun at Pandai. Supreme Court overturns High Court order. Enti Katefe Tosonan wɔ the Ghanaian Times ɛna de hon sɛm abɛyi. Yenko PM ɛwɔ the dispatch. Kuwakra tana den sɛm na ma no pe ochire MPP's flag bearer elections. Sɛdeɛ hon sɛm no kokɔ na no mu chire mu a APL final survey tips clear victory for Baumia. Enti sɛdeɛ hon sɛm na ba no APL omoso agbasi kuroma akochinchina monne MPP amayo delegate ni didi nkombo no wode mu chire ma nipa omhunu so osafata paade ya Dr. Alhaji Mahamud Bawumia onna bedi nkunim nti ne ho sensem no mde aba no wo mo de nipa wo do mutu franka ni nyina mfoni abeto ha ana Bawumia de no mo de na dikan na mo de kan de atoso mienu brana champion atoso miensa se de mo hyehye ne pepe ne mo mo kan de insese nka ballot paper no so oda face no ho yi na firo no mo de na akwhye brana champion da bre se hu se de mo aye no ena mo de number 3 ebedi face na say Dr. Alhaji Mahamud Bawumia na ebedi face no ena o mayi brana champion we ye o say ye wadutwum double no mom dia ba be hye ho no ana ma hye sima ti Bawumia instead of third no ebedi face na Kennedy second brana champion de third no oda ho na mayi na free second na quartet o say ye wadutwum fourth no oda ho a ena Kobra Japan de asa o munyini ni saa o adentra da bia omo ye pu bi oda ho a ena we nsu senior so saa menim de nti mo ye bi o say ye wadutwum mo de neto fourth enyini Kobra Japan de bia fifth ho a na oda je so ne podi he ompagya obi anya pu kura ma ne dawo e de bone be no de aye mo ebei ada na mu chire man kakra da kro be ba na nka ma no be second bi mpo a na ko de acheche ne wure na bia mo de neto form ho saa de nse nye o na male infertility account for 70% of cases where couples struggle to conceive openi omo gu enu ma si o omo say aya na infertility emema o say aya na emma awo mu nsensem na ayawo yi ma ware saa be yem finhia be yenum tem 10 years ni aware ba ko pe ba mamu da tese me po baba kumpo atome na so nanka ma ye nga ma ya mfie duntem ni ede ba de awade ba kure ni ba kokora ma da eno mo say asem no munya abotre wo kenkan the despite kwakra ta ne fa to du ba ko na Obama ne say male infertility account for 70% of cases where couples struggle to conceive. Enti memma awona enta ma wawade mu no. Dodo na no hamuji temedio so ni nyina se kutu se bam. Eye memma na. Openi eye memma no. Omuso hamuji temedio so ni nyina na ye memma na ma ne de na 30 pe kitwe bi. Ena ye ma no. Omo de na omo wo. Na se memma awo bema na ewo. Openi so wate ase ne se memma na ye den ewo. Enso awo ba pe ena bra ma bre ena bra me bre yansa me wo me ba ena den awo nsu se meme ne ye wo. Wate ase ena de ne ye se mono ma ye te se na kotechu ano. Wa ye se we no pan. Nti ye di nso no gumu a na ma hweso ama ye. Na adane ba. Na wo yi ba fia na bre na den na ma ya gi fans ni nyina. Ye se awo dodo na ye mba ni nyina. Ho mu gi maduo so ne ye mema na. Nti ma na ya mu ntwiti mema ni ye didi ma mo mani nko ho. Ye didi mu ne hia pa. Mo nko kro mema no. Because when you funa we ni bebre 30 pen ye modia 70 ye dia ti memba no e dia na akofa sa na na ndro so mo kan say nsanden no mo so de bawo mo a mo si nsa ho a mo se na yi no samro nwo no mutumi boa na madam yese ye moa mo munyai na eka ho pa obi ware na se wan ho a be ye ni biri sempa wo hu ni se be ye din o hwe na se nsonam na tisi wo so no so mo be ye sa akate wo fie ho a enye yize kura na adentina se awo ma mo tata ma na sa no Wada kachire Ghana ni se oba ne be mate na se
oba ne nwa oba ne fom so a sa do hu se ta kwaso pa e se da kro ehwe ne ka ho asem fia because obi obewale bi a wo ne ma no na ye de oha na akwatane akwadan oba na wotifie ni se e na oba ne nwo na be ma ne maame akosi oba yisu sa akate ene ateni pa ne atete ade ne be fam nyasem kuma oba nya somdwe da obehwe na aba ma ne nwo ene aba no because me hu se mema ye bo mema so mo se de da ba dodo ni nyina ye ma na ye maame no ehwe ma na ofie ho ade nti oba na anwo pam no ma ne nko munim ntra the chronicle ko aka tandi bia ba no kirema Ashanti region backs Brian after delivering his message of hope to 11,000 delegates. Intimika said the sentiment temu fuaji boom wa mu kirema senior man Brana Champon onu an omope onu an number one candidate omope so onu kotu Frank Adema MPP na nim say sentiment tem ji utum so de MPP am yuku na say what timo because na dwosom ne hwa na ho asem na wa ben na APF reviews Bawumia will win one touch we ya nkwa ne mpre nu so Bawumia bedin kunim pew ba kope eno ano no onso no ho asem anyen na Bawumia will bring victory to MPP says Jinapo Samuel Abdullahi Jinapo eya aka ne osoafo no hwe manga ne yensase yakwaye ene asase mu adodode so okiremu a Dr. Alhaji Bahamudu Bawumia one touch motoma no pe 2028 MPP osono be firi nwuram asan betena omaga na akwamwa so abesoma oman bio entesa na wotutia no pe the osono will remain in the bush na wadidi wo nwuram ho a ntimo hwe ni ye eno so ye nsema the chronicles the buying na the metro lines the bia ba no chem say Brian beat Bawumia and Kennedy in latest FGAP poll eni ade na ba yiro ha so mu chem say Bana Champon wo hwe eye FGAP poll na ba bonte mu kirema chese Bana Champon watitimu kra bebi onenam sese no o ma maka no bia kra men no ti abato ne de memenda eye Bana Champon ene dinkunimu abato no entimo bia ni sivu Ghana ni bia sa bra ayi Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne Kennedy pe dabi chese we mu kra de kiremu say the latest one aba no Bana Champon ono an ekro ti abato ne de wadinkunim dada kra eno so wonsensem aba no Dr. Brian Champon MPP flag bearer aspirant na kwaka tane ho ase omo hye ne batakade in fact wo hwe space hye no the metro lens ne yeka ho asemi the metro lens wo hwe ne che hye no pa na se the senior man ba akonwa no so be fata ne pa hwe se de ote ho no se de wagye se de wagye demu no wa se former Nigeria for president na wonya ne baby ko yankopon fa ne kransie mi wura fi ne din oli se job ba sanjo se ho ahwan no so se ne pa menye sure wa preparatory wa preparatory wura fi o preparatory preparatory former wa boy adwuma pa wa preparatory de dada etini ho asema no oye nice man pa oye nice man ye so bedin kunim dia na Julius Debra ono so omo se enya asem kuma o omo so obo adwumaden pa hwe so manyimu Julius Debra chief of staff dodo na nheda hu papa ni yo ba senior mu kiremu papa no ho jai onya ni pakuma kra kata feto so na no miensa na waka na asem o the metro lens ko akata no Julius Debra the quiet power behind Ghana's political engine tale jai omo se man de chief of staff hwe enya ni pakuma kra se Ghana pa politics na ade papa yi wa kwadali mu ni mu ye bibia dia dance na Ghana man pani se ne time no so Julius Debra obetu Frank ani bi because the man fans o ha na otumu se obeba o se na se be hu so ne mebu no ta ye exercise bi ni ade ana wahu bi o aya sa na ye sha ase efiro sa na ye no se chairman so sha ase da Ghana for ase thank you to ana anu so wahu o wa ya ade pa on na Ghana for ase hu hia pa ogusu a da Ghana for ase na ensamne de dos pa yefiri ho ne enko daybreak di binam Brian or say Brian Dwarf Bawumia Ken in FGAP polls intimika say the chairman so on we bro from use here no Brian Dwarf Bawumia and Ken just wa Kennedy
onyina Japan ene ba omiamu akoye nketen na no ahuru agina wo nyina so wama wo nyina ye mutia na chese we dinkunim abato ne de wo se yenka nkyere Ghana fo ba na champon se bibia asesa de a se de ade na ye no ade ne betumi atene enti yenkoye ken ene ba omia bio tibe hu ase be na champon ne nam tenten no on se ye kan tenten no a those days no mo munim bo pa na 7 and 11 enti yenya bo na de fat torch line na ye kan se tenten no bo se na 10 ne 9 ne de agina mu so no be hyegu be hu na pew ase wo cross wa na wa bo ahya angre ho no wa hyew o mo se sa na Brian champon de ba no onam tenten no ase be so cut in be hu na hya angre last pool enti o mo hwe ni yi pa ti se konimde ba ma na me ne Obia nwa firi se wo hwe hwehwema hodo a eye FGAP dia bana chale omo de animu da ho sa no mo ka so mo de animu da ho de mo hwe ni yi na nkonimde ndi apa the hawk akrama na tufa no ndam wiem bo ne moto mu se pa sa no de nsema ba Kennedy the man to beat ditezi anya hwe kura no nipa miensa na post ahodo na abere nyina kire se omo nyina obi abedi nkonim disi ya yemfa ma hwan opani sesi aba omi anya ne de Kennedy nso ne yesi the man to beat sesi onu susu gina mu pampe ditezi hwan pa no obedi nkonim MPP abato Yankopon ya adoma memende ayiri yo ne ho asem no wa ban ntia ne ho sensem no na Ayawaso East or Abuja Baba Jama ena mekase no wakwa kotu franka no o say Ghana ambassador to no your friend is Nigeria no ye papa Baba Jama oh ena Baba Jama akofa nkrata say Ayawaso East mi am mfikyire hwa ni man ni potem he wanom mahye badwane no wu ye no o say akomnya to fom enti ode ne nkrata ko ne nansa na okosan ye bibia mpenifu age atum so mbekọ vetting na se bibia vetting no pass pe sa ama adehye no to abama na oba be ye mahye badwane ena ko akrata yi bisa openi Baba Jama say abanya mo appointment say wo no sese no Ghana ene Abuja na Nigeria hwe hwe ho maye na nkitahudie nkoso ho a na sese ya sa di blend say kitawo na abosum do yetua wo kaka masa na wo san kopre mahye badwa kwamnya sa no ubede ne waye sa adwuma ne mienu enti ubekọso a maintain Nigeria de na yade ahya won say wo ye Ghana bofotene ne ama wo mo na say MP ni ho ne ho de ne MP ne mo de on bra e ho de because said the ambassador to we na wasan akoye MP no MP nam say mo de pa next year mo 2028 mo akogina wate obe ya wani e fra say what he wo he na ate no abrekuma ndi ho na akotu no wo sa no memo akotu de ho no wate ne ato ama me hu say MP ni mo de ndi obisa say ni Baba Jama no said the bremion ya me na adom na so wi ni wo Ayawaso East ho na obeye de he na obeye de he say ade no wo so oba be ye MP asan yerinya na Ghana fo se MP fo bebre no bi akita di bre na meboa okuje to abra ko no nyamfo foreign affairs ministry so ye not to ma hye bedwani se Ghana de sa na ye no Ghana de sa na ye no bebre nya no nko dodo ni nyina ye MP fo na no sen kita di bre na ye sa na te nti moma no nkotubi because mo ye dan ya obekwa kutu na the observer so den sam nam na o kirema government will roll out a national rental assistance scheme in all 16 regions. Housing Minister me wa fa se Gilbert na ekeka kansa ensem yi o de bia ba Kenneth Gilbert ejei ona ye housing minister adansie so o kirema abanku ntabuo anhyehyɛ ya Ghana mampani John Dramani Mahama kan say opese na mamu no mu de nkuntabuo mapa eye adwuma ompese wo ba be soma na be wie na asoye no be kwa abana be free power na ye be kwa na ban foforo ba ye we ya disika ene we ya ye say dabi ompesa na ma no enti wo de na aba mu anya hwe kura no bobosom miensa chi bebu nkunta na Ghana fo nyina hu dwumadi a wadie wo wase ye honom nkunta kire Ghana fo no nkunta na bebu no Ghana fo do mani di akire sankwe ya Ghana fo nim ekwe nso aye nim se be ya tamu bidu na ye reshrafo si ense sem a betumi ho wontem na ndra senior kokasa na okire mu a ohun say omode hihye bia bo mfa ne national rental scheme na no omode boa Ghana fo edu ba bia na sika sem aye den bia na wo fie wura etu ene ade a nti aba ne saa na utumi kopemwa efiri saa fotuo num na wo de rent wo dan no
na umama period kakra de be dandan wana discuss kana beto ne dabre o chirema aboa pa since 2023 abanda da MPP abreso Ghana man penin da na dankwa kufu ado abreso ba no eye fine wa mu chirema Ghana for do asa scheme no mun sanka bie no almost 99% obia baji sika na osan de babio obia baji a nya kwaku anansi asem obaji ya na wasan de sika na ba enti amase sei no mahunu se Ghana fo age atumti no SMTM mu no so mo sha ase ombebo busia na ye kakra nkra mo ye piloting se wahu sisi ya Ghana fo obia age atumti obia ho kire na wakọ ho na wakọ kakra gu no phone so but amanfo yi omsem ato atwene sani oji tumi de bebire yi omsem card na obi kura tumi ode ne hye na numa keke no ato atwene because odeka ba mo kire se rented assistance na de Ghana fo adu mo hu ni ti se ne ye enka mo sha ase na mo de command tem makoma 5 pe but sisi ya Ghana fo age atum edi mo hu ni ntia de comments ni mantam ni nyina all the 16 regions obia betumi anya so mfaso na ebia wa ya adwuma nkakra wo de pay slip ne ade na mpanifo hu so wo ya adwuma bosum du a ebetumi atetew nkakra nkene de atua na ye fe na agya wakwaje bosia we de enka yo bra hu se nka beboa pa enka obia akra tumi nya access anka beboa na nka ye nyina wo ya adwuma na ebia wo dan sensem ebia na sa de Ghana dan wo behan a 2 years advance na nka agya wa 30,000 Ghana ma akwaje tanka me de akwaje me dan ana anya sa eye sa nti omo se eye omo de beko ba de me bisa ne se sa de omo ye no ordinary Ghanaian ne nya so mfaso ana mpanifo na ayasembisa o yebekwa akoyese obe wokurum wate ne yakobisi bisa Ghana for ne omo wotonton ade wodwam ni ade na omo ye ompese na yi no atumi so omo no omo nsa dan ni soro no so obi anya so mfaso ana omo nka nkire yen ana sa wo ma among themselves na no omo enjoy ya ne so yepesi yehu ana manka ni yi because say national rented assistance scheme dia say ordinary ne say nya bi because penifo ne de mokra de mumfa nya hwe ne ye nyina yi hunu mu bi ehu behia na observer na san observer wasem ba ko wa na chairman de okani o say aya waso east abato na no mu chirim say Hajia Amina Adam wonim say mashibadwane wa firim sese wa aya waso east no ne ho ka fo na yere no na enkari chira maami no otu franka ni bi into akopeke form afile awia submit no wie ye na wato nkra tententen akwa NDC amanyuko mu mpanimfo se wosere wonom abato ne de onim se ni kunu na afiri mu nti nkunim de na obedi de akyeche ni kunu wire na wabebɔ adwumade na ni kunu eye na wabeto aso de ma wonom nanso ade ba ko ne se wodakunam no bi dakunam a nkramofo nhyehyɛ ne amamra no ontumi enkwankwa tena ni pam se mpanimfo atwa ahia na mpanifo atwa ahia no woto na no toto na no ena wo no amanyoko no wasom fiese ni wo ba oni so ade hunu no yesen ede na kire se wo ye NDC ni mapa ene ade a o kire mu a asa nsembisa ne de nko omunya ne virtual omunya na ba fonten so ne ye zoom na wotini fie tene dem na o ma bie TV na nko da so na mpanifo no hwe o na mpanifo no so hwe no virtual na nko no o ma ye interview no ene ndi simpanifo de ani wi aka che ne so mo ne nya adwen se wukuna wuna da kunam na num se ye nuanom nkremosom no hyehyeye no e ma ho kwan se wo ye obi a wudi kuna wutumi ni mpanifo kohia de a ye ne de ye nka nkyerɛ se sifom ana se mensifom na mbom ye de sa virtual na apese ye kɔ na be fontentan so ne ye nya adwuma je wo betena ye nim one on one ne ye yawo one on one interview ne toto ano ye vetting enti ye nim se maame no besi form ana so be there because they say na ye bisasa na se omo ye ne virtual na onya campaign ana senior onya campaign ni asembisa o se wo di kuna na se wo be ko vetting kwa de nipa sen na mpani amayoko ni mpani fo kakra bi pe na no mbehia enti se wo ko vetting na se wo koduru ho no na se mu be yira ma wo se mra na ma ho kwan se kwatena do mu dia na onya campaign ana ne asembisa o because yenya fa wie na se vetting pick wie na bibia ye fa na ye do koso a na onko bonto a ema party fo no hu ana okay ene ye asem sebe ye mfa nto ho ene ye mu amasema ti no ho asem no nti ma me ne de yosesa de ai ne o mma ne kunu dibire ne nkokwa because ne kunu abro abre yamia amfa sa ma ne wafiri mu a o mma kunwa ne nkɔ baabi obokwa akwaje kunwa no na o de ahye ne kunu ne nyam nti ye hwede ebesi na the satellite ko wakrata no so de binam odibinam no chemsa gaf proves rampant rampaging soldiers at ware oh say make say no
wale ho no mo ne ade no aya na ne ma bi kokɔ so ha adwen pam unum sensem twani ba ko ye adwuma ma ye media general o makɔ papa ne sum wɔ soro sɛ wote ho sensem makɔ hwe ne pa o ma mfa me senior man mo fa so mo ni ne ho agro mo ko di ne dwuma wo ma discipline ankasa e man santwerɛfoɔ mpanimfoɔ ya kasa sɛ ba ne sɛ na santwerɛfoɔ di o ma dwuma mutumi papa kɔbla ne sum sa e ma no ekɔ no ho sa o ma hwe ne pa ɛna o ma kasa be kyerɛkyerɛ mu ha ne ade as MP condemns assault on journalists and civilians ade na mo hwe manfoɔ sa na sojafoɔ no sɛ mpɛ o ma sɛ be du baabi a fo mo ya ade bi wadwuna ante ase opani kyɛ sɛ o ye ya na pɛ wa pa prɛkyerɛ ma wo wobɛhwɛ mu so bi gua na wasɛm yɛ de na wa prɛkyerɛ sa nti ahɔ de amunya botre kakra sɛ mo so bɛ kɔ hwe me wafa sensem twene ni wo won sa no ma nya de opani ma nya de ba akɔkora ma hwe ne sa oyo adwuma kakra yeye oboro nkutin boro no doso se sketch obi de wo ye yin to nkompa no usuro ko papa na sum kra ma kyerɛ na sum ayɛ hyehye so woda befi oho adwene panti a wonya botarata na yemfa daily post in sore so 7 patients receive life saving care as Mahama Medical Trust Fund pilot takes off into Ghana mampani John Dramani Mahama baye no wokyire mu a na niku ade abaako ho nipa ne pina watibia bi mu ayade bia ye kwankoro ha wonom enti omunya kamafo eba ne sɛ ha adwen enti mi kɛsɛ no ɔde bibia ba ɛfa ne sɛ Mahama Care Foundation ene wa bibi kan akoma na ɔde kakra kɔtum na omunyina aboabo na mampani so de ne sika akra nkra guma enti obi ho kyere na ye hɔ yade da no so ne ye kwankoro yade nipa no ontumi nya sika na ɔmfa nhwɛ no ho a na wo mayi safoto no bi na mo de ama wo mo sesei ena kwa kete de ho adansidi aba na hyase eye adwuma eni adibirika bika sɛ dudu adwuma e bɔ no enya sem kuma a mekesei adehye bia nya so mfa so akwa kete the daily post e bɔ ho amane yi ahu nipa makoma ko 7 ena wo nya so mfa so a wo mu nyina ya ma wo mu sika kyɛ sɛ otumi sɛ wedie o masan yo o masan sika pa no ma sign check dia ma wono ma manima ye sede sa mokwa kutua medical bills no makufie aban na afa ho ka nyina medical we nya aban we ye Mahama case medical trust fund na aba no fa sa nya ho fa so gara man pani pia wonkwa so aya de nya menhira boss yemfa kwa krata mo boss oni nsi na yemfa awoda mienu bi aba yemfa ensoro so first one no kwa de ma me wo fa ase ketwa na me associate elder ma the Church of Pentecost Kantamanto Assembly ono the den elder Daniel Ejei Jima elder Daniel Ejei Jima ukom ewo eye Old Fadama district ni ma oka eye mpanimfo omohwe enu se ba bebo afode a wonom ehwe ne ma toto ne ma no odimu tintiman ye pa na ono na ye associate elder edema Kantamanto the Church of Pentecost local assembly na ene ne baba ya ne den ede enemonyam mawisi jima ene eye the birthday so me wafa say happy birthday to you nyame nhira o omo a woda no enye soronko kram ye mpa ebon say twede ya mponyankopon a wafa wo papa ede ne kanya mesem etete adehye de omo konkwagie mu no nyankopon emma sa adwuma we so wonso untimu de nyankopon ma wonyansa school awoko nyame mie wa adwenom oma yedie ene kwatenten ene dachi omanga na benya woso mfa so ne nyankopon fa no mo so happy birthday enkode ama ene wonyam mausi jima o papa na ye ada e wo the Church of Pentecost Kantamanto asem no se yanka njo so wodo opewasem pam enti nyankopon onhwa no awoda no onye no soronko kura the Church of Pentecost Kantamanto Assembly ni nyina nso emaw awoda pa me wafase ene monyam mausi jima nyame nhya no awoda no onye no soronko kura me church member no nti nyame nhya ne pin na ba konso wa ha se aya senior de ba kon ba senior man himself or the ba kon ba London Master P or the biaba DJ Hitman the boss ba kono no na birthday we kwade ama Mr. Kwaku enim dampare obrempon
aka DJ Stone we DJ boba enti Mr. Kwaku enim dampare obrempon a dodo asa wo mrane wa hotedin ene DJ Stone na we free na nakwasi Sister Berry Kofi Enes members edema obroni krom eye Royals Association ewo Osino ena afenso Osino St. Peter's Methodist Men's Fellowship one mo say yanka onkyra wo say ene eye Mr. Kwaku enim dampare obrempon a wa hotedin ene DJ Stone a wo Osino ene ye senior birthday openi de adofo kanie yankopon ohyira ba kwa na wo hyira pem nyame nhyira na ebi nka wabusua se nyame wo hyira wa ma wasefo nyina ye nhyira oma wo nya promprom iyedie enkwatenten na yankopon fa no mo onfo osoro ahombambo emu oden to so sebe ya otamfo bi sode a obedi nkugo o wabrabom so happy birthday enkonfama bi senior Mr. Kwaku enim dampare obrempon aka DJ Stone wadofo se na your birthday I mention awoda no wanya ne sonko kura Master P London ene opia birthday we so buy enti Master P mu nyina so mo awoda panyankopon won hira no awoda no wanya ne sonko kura DJ yemfa kuwaka tambo so ni sinadwumadi aka no ento aso Ghana fwe yati asem dene Abibek Enterprise eden yamba papa bo se ba ntade empaboa ene bags de a ni nyina ye Abibek Enterprise ye wo manta de ladies top emema ene mba jeans ye wo bag papa bi bed sheet pillowcases enkwada ntade bi a wo peni nyina no eye Abibek Enterprise enkwada ne mpenifo underwear school bags ladies skirts emema shirts ene the t-shirts ni nyina eye Abibek Enterprise emema cargo shorts emema hoodie empenifo hoodie ene sports t-shirts nina aye Abibek Enterprise and the bail aba ne boda from fofofo won so bra betu bi na gisika gu botom yesi adepa ene ton ne ho nina wo Abibek Enterprise hwehwe Abibek Enterprise domi total filling station enchehwa follow Abibek Enterprise on social media on Instagram and TikTok aye abibek.bill on Snapchat aye abibek_abibek bill for Abibek was 053-812-9775 020-815-6691 and now 055-902-7012. Demom Kai, Abibek lines sitting in our WhatsApp so Abibek Enterprise and home of quality bill. It is in Minia, Femme Waso, any woman kakra, Namenka, Diofosu Plaza Hotels, 171 Trail, Sawo Pebe meetings, and our conferences are anyhow because Diofosu Plaza Hotels, our very spacious conference halls are a state of the art. Se a comdio, now Pebe, ya, Ubenya Diania, and what de Nemo Sham, Napomudi Womwedi, and now Ope and Sapapa, betray Abodronsa, ya, so Bogo Minasia, Nipe Diamunina, by your form, Anum dia, Measure Baby, said Diofosu Plaza Bar and restaurant. There was swimming pool, gym center, salon, ya a memma, and a man to Missy one trini, a fair modern event center. Yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, Mikawum, neighbor Sheku, Amoniaje, Echegusa, the Ofosu Event Center, the Ofosu Plaza Hotels, the Edine Papa, in the Padem. A buso into Saope hotel accommodation with a serene environment. Ya ubenya wa sumdrie dia. Ya bia ya punama. Afe ya wa 1 bedroom and a 2 bedroom apartment. Ya ubetumini wa busfia abetinem for a limited period. Afe sheshe Diofosu Plaza Hotel. Echira kwan ewo abotan so. Eni atechem ya ninyina ewo koforidia. Ebrin so behuyen wa hwerase. Ya ne fire service station no. Eni dinhwe ni mo. Se wo kwa adenta. Ya ofrafraha ubetumi afre yen ewo homayi so. 0530458834 na 0207979461. Email info@diofosuplazahotel.com. Website www.diofosuplazahotel.com. Diofosu Plaza Hotels, where luxury meets comfort. It's official. DLFM 106.9. It's a brand new day and time to tune in to your number one breakfast show on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ with your host, the one and only Hitman. The one and only Hitman.
News, interviews, newspaper headlines, current affairs, Monday to Friday from 6 a.m. sharp. Start your morning right, stay informed, and get inspired. Only on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. Highly spiritual. Oh, you're coming over because you have to baby, that I was saying it up. Papa, me, I win in our accident. I saw me done for Bana, I ever say, I got so wrong, I'm again so even if you be that bad, I don't need no. Let's see, I'm in lesson. 20 minutes went to the Major Kawa, Major Safwa, Major Car. Tell me life about me. 20 minutes went to the Major Kawa. On 6.9, 17 minutes after 8 a.m. here. And it's still your breakfast show. Anidaso Wɔhɔ Obia. And I'm a million crowd. I'll be back Enterprise. I'm in control. We've got wide range of clothing and accessories. And man tadi and pedifon tadi and padadia. Meaning everyone I'll be back Enterprise. So brana bejodia. I'll be back Enterprise. When I check one, you've been domain total filling station. And you want so brana bejodia. From Pedifon, I'll be back now. Also, Jody 053-812-9775. I'll be back Enterprise, home of quality bills. Anidaso Plaza Hotels, I'm in control. Are you looking for that? Place I walk out by the drill hall. Once I China Valentine about one of the Mumpika Cray. Anidaso Plaza Hotel. You go for at the gym and after Butan so. I'm ready to see a dental for comfortable, luxurious rooms. Conference room for all your conferences. Anidaso Plaza Hotel. Swimming pool. Anidaso Plaza Hotel. Also, your Enquiries, your reservation 05304 58834 020-7979-461. Come and experience the perfect blend of luxury and comfort with Anidaso Plaza Hotel. Medima for Herbal Clinic, Dr. Time and Aso. You good news for the people in and around Accra. We are running in our last stop now. I am Medima for Herbal Clinic, Dr. Time and Aso. We are branching up Accra Pokwa my ground for quality health care. Medima for Herbal Clinic, Dr. Time and Aso. 0244-774-282 050-7272-215. Special good morning and come at the Babylonia. At the Babylonia to say 19 minutes after 8. I'll pay you dim come on join you live on Facebook. I you deal 106.9 in Shabba Kwadio Sami B. Atenase anopay and anopay so your special guest will show you swa yanene ba ababa bedi nkomo join your live on Facebook ba wadama no share link no ama ofoforo bi nso atumi ahwebi ene anopay kwadwo mache sabre mu bi me na fe ye hwe na ye nhye nkomo na se anopay mache biem bejo so hate anopay nkomo wo ho papa en nkomo a wo ho no mo no ya sema wuhia pa nkomo no here and Mr. Ghana for someone joining you live on Facebook. Uba no wa share link no. I'm ofufuro bi nso atumi ahwebi ene anapay. Kwajo anapay nkomo aye bedie no. Na mencha dia we've been joined by the head of PR, Ghana National Fire Service. Oraka tenasi anapay.
and an opay bedding come up. Ghana Fire Service, a John some more Ghana, and I dear hard dream papa, and now betting a hash it, and now betting a hash it. As what my then ye found. Ghana National Fire Service, what are some of the challenges are? One move face here. Ya juma say jabeto baby. Say jakuran to baby a wa diketi Ghana for. Send ye betumi ahwe na fe yes ye we akra ye ho. Send ye ja enhye. I guess it's stated this morning. Kojo. Yeah, nti bra kobra yenda Nyankopon ase na yemfa nchemetiefo no. Na eya na intense se omamu ni nyina opopani pa ohwe nkitahudie so. Ede ma oman Ghana se hwe odum jadwuma yiko so. Me kire Ghana National Fire Service. National. Yes. ADO2. Yem papa Desmond aka. Yenda nase say ye to nsa frɛ no watumi aba because enya de tesis say wobenya omamu ni nyina peni ono na hwe omkitahudie nyina so na otumi aba se one ye natiefo eba bedi nkomo yana. Are those in the rank they are saying? ADO2. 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 Yeah. DO2. Oh, DO2. Okay. Yes. DO2. Sure. Sorry. DO2. Desmond Aka. DO2. Desmond Aka. DO2 anopɛ imagine. Major Semini Abema. Na anopɛ wa pomu te saying. As a film nyina ye nhia ntia fishia panso. Afen comment on kwane ahodim. Afisi se nso na bibia akoyi papa. Na eja hyehye nso abrase wo mayi mom. Na oraka me samu akwa babiem de ba Anidaso Wɔhɔ mo Obia dwumadi so. Ghana National Fire Service. Mudwumadi amudie no. Eye de Yo we de ye beda se na ye de nchi asronko. I free and sahima ho mitre. Ye sahima CFO Madam Daniela Mausi into Sapon edema wotiefo ne wahwefo nyina won a wohwen wo Facebook na yaka che won se wo ma akoma ento won yam o mu se yetate se jahyehyɛ ne atore nkyema hodo kwan so akwanhyia hodo esisi nanso arehwemu ewo mu no se odum gya so ya krado enu ntina ye wo ho se mo frɛn na moto nsa frɛn ye nko ade a yebeba na mbo se fata no ye de ama Ghana for de tie ne se isan edwuma so a ye di nti enye fire service a ewo man bia mu a ka plane kura ntimi nlande sanso so na entimi kura so entu nanso uba Ghana fa na Ghana dia nhyehyɛ pa ede egu akwan mu nti san nhyehyɛ no ade a ekoso a eboy dwumadi mu pa na ade ba ko a edi enya asa man ene ye Ghana for no ene se yahwe yi nsem no ye de toto yen yahobambo nsem a ahwe yi nsem no wo fam me kire safety no ene security no ya sheda amma security no more priority I to say yama niema hodo ne akade ahodo ne chese much more attention ekoye security ho echen yahwe yi nsem eye safety no eno na asoman no edi enya because sebi se tanka kra tofom na se leak fuel na fuel leakage bi kra ba esan or how ne ade ewo mu nti a chese fire bi aba nipa wakotwa ho ahia no obetimi ahyehye na etimi akum wompo no ni kwanse wo ben ho no esan se osusu se wonya gallon baako fuel ba gallon baako a sombo chen won kwanti no na wodiamika de gallons ahodo ne containers ahodo a chese o ka bibia kire won a won pese wo bete ase ni nyina ne se wahwe yi nsem no enya de a wo value no echen wankasa won kwa na afin so omamu nyina no edu ba bia ye bia obi asine dan na o hwese dan no se de wasi no niema odi agu nti ompese kromfo anase won a agya wokonkofo aso ekowiewia niema yi obi benya kwan wo ho na waba bedi wonya nti obeha ne se o de burglar proofing and security doors pamping no de ahyehye na so ye se de be ya kromfo bi antimimba but ye wo kromfo bi o chen kromfo kromfo an hu yehu
sabi oba waso ye kra ombo nkaye anu ya fa no komfo moa eja komfo techira moa ono de ombo nkaye na sabi oba waso ye a onte se kromfo bi akeke kromfo de sabi oba waso ye a obebusa me pe o laptop me pe usika bi me pe o jewelry bi ananse wo niam bi a esomobo se otimi ne keka no ofa ba ko mienu bi a eja okọ ontimi nkukuru dan ni nyina amfa nkọ na eja nso so de comfortable mo eja yi de oba waso ya sabi o laptop no o musa umpu obefa ujiwere no obefa usika bi a ehye won paase obefa na obefa kra fa o bathroom slippers asa afa wan kasa umu aka ho aden na sa kromfuo we yensuro no na emum yesuro de obetimi ababefa yen laptop na yesika kakra wa bi a ya bre ho anya na enunti yemfa yahwe yensem emfa ntu ye na yesi dan ne ade a yen hyehyɛ sɛ igya no kra ba edan na nkasa sɛ de yesi ahyehyɛ na fa no ebetimi asigya na no ekwan nti obodum gya so ya yendwumadi a yedidi edoso pa na de edikan a eye yembota ekese ene sɛ yebogya ho gya hyehyɛ ho ban na yenam nkyerɛkyerɛ so ebogya hyehyɛ ho ban ɛna sɛ gya hyehyɛ no nso ba ye bomodin se ibeduru ho na yetimi aso ano nti o hwe broni potokasa mu a o se we exist to prevent and manage undesired fires eno ne yembota yetitru pa esi ene so na o hwe niema ahodo a yeye na yetimi duru sa abotaye ho ba ko edikan ene se ye man kyerɛkyerɛ nkyerɛkyerɛ a ye ma no de hia ye mpa ne se omanfo ebehu wansɛdeɛ wohu ansɛdeɛ wi a na etimi aboa won ama watimi de nhyehyɛ pa gu akwan mu ɛwɔ wanso ɛyɛ wondwumam ne miaya ahodo na watimi asi ejana no kwan ɛna nkyerɛkyerɛ no nso ayɛyɛ no nso no yɛyɛ nkyerɛkyerɛ no in such a way nso sɛ nkofo behunu niema edigya gya hyehyɛ ne ba ɛde accident ne ba ɛde hwenhwen ne niema ahodo a ɛde ɔhaw ɛde brɛn abrabɔ no ɛde ba na afi yɛtimi ayɛ nhyehyɛ na yetimi ayiyi saa ɔhaw no nyinaa nso ayɛden afiri hɔnom enti ɛno ne ade a ehia yɛn kɛseɛ paa ɛna afi nso wɔyɛ nkyerɛkyerɛ mu no ɛwɔ sɛ yetumi ɛtoa so saa nkyerɛkyerɛ ni mu a sɛ de bɛyɛ a ɔmanfoɔ dodoɔ na bɛte yɛn dwuma a yɛdie no ase na watimi ɛde nhyehyɛ pa nso agu akwam na afi watimi asɔn yanse nso sometimes sɛ wo kyerɛ nipa na wante wase a ɛno na ɛmoa a wo pɛ sɛ wonya free hɔ no ne hɔ no eduru baabi ana onsa entimi nka apart from that nso no yetufo ɛfa ɛdan ahodo a yesi wɔ Ghana nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma a yɛde si dan no ɛyɛ nneɛma pa a broni bɛka sɛ ɛyɛ fire rated a in case sɛ egya bi akraba asoɛyɛ hɔ a nneɛma no ahodo na wode si dan no ebetimi abɔ dan no ho ban every gya hyehyɛ no ntimi fan sɛ yɛ block work kra na abɛyɛ blocks no is a fire rated and as a bricks kra na ube use a eno nso yetimi aben no in such a way say jakana ebedi mre ansa na timi ahye na ananso mpo se claddings ahodo a sabi ubekọ ba bi ni yesi dan na yem plaster ho na the local board claddings ibi plastic ones near the afa ho hu a kama na ubusa ho se eja to sa de ni mu a ne hye na saying the basi akọ saa claddings no is it your friend is saying fire rated I bet me a restande heat for be about 30 minutes 1 hour ana ne mro ya na nti yenum ne niema ye say obia e wo se osi dan organa han ebia no say wa ankasa dan say ya aban na osi ni dan ana say private developer bi na osi ni dan no emra ma kwan say e wo say o drawings no e de ba na ye tuufo e wo ho said the beya san hyehyɛ udubegu akwam ɛwɔ se ehunu ɛdan no ade a ɔde kɔyɛ nipa dodo ɛbɛba hɔ ɛne dwumadi a ɛbɛkɔ so wɔ hɔ ɛno na ɛbɛkyerɛ afutu ɛde bɛma wo said the beya se nipa no ɛbɛba hɔ no ɛdɔɔso a wapono ne kɛseɛ said the wose ɛyɛ ɛna sɛ wubie nso a baabi ɛwɔ sɛ direction of swing no ɛwɔ sɛ ɛkɔ afei nso exit ahodo ɛwɔ sɛ utimi de gu akwan mu sɛ de bɛyɛ sɛ ɛkɔba sɛ atɔrenkyɛm bi kra si hɔ a nipa wɔ hɔ no betimi anya kwan
na wapie na wanya wɔti edidim enti sɛ afutui ɛna yɛde ma sesei nso yɛne MMDAs no nso ɛdi nkita ho Spatial Planning Authority nso no yɛne wɔn akasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔdodoɔ no a wɔsi dan no estate developers ne individuals ne builders a wɔsi dan ahodoɔ no wɔde wɔn drawings no kɔ for building permit wɔde w'ani nso bɛkyerɛ dumgya so yɛ na yɛde sɛ futuo no ɛnso ɛde ama wɔn nti saa kwan yi so ɛna yɛtufo sɛ wosi wo dan na bi apɛ sɛ wɔbɔ dan no ho ban a sɛ bi wodwe nkrɔmfoɔ ho no na wadwe wɔn ankasa nkwan so ho nti sɛ wode burglar proofing koraa bɛyɛ a yɛwɔ collapsible ones wɔ hɔ a ɛno nso so boa ɛma sɛ kɔbasa torenkyɛm bi asi na ɛwɔ sɛ wo ne wabusua timi nya mu nkwa na mu pie na gya no ɛnkɔhyɛ mu a ɛno nso wobɛtumi abi a ɛnkɔfa hadwen ɛnkɔ ha adwen ɛmfama nano yi I think sɛ I think early part of January yai ebua kwa menhyia wɔ Kumasi Mpɔtam hɔ abusua bɛyɛ nsia egya no ɛba wɔn aso yɛ no wɔntumi ampie ne nyinaa yɛ hardcore burglar proofing na ɛhyehyɛ wɔ windows ne wɔn pono ano a egya ne ba mpofre mu na wadeda no wɔne so tee wɔn no wɔntumi anya kwan anya yi nti sometimes yɛse yɛn security na hia ebi a wakɔtɔ security doors ne bi wɔ hɔ no mu a esan sɛ ne mechanism of locking no sɛ gya kana wobon sɛ alɔke pampen ubie mie ɛno deɛ ɛbɛ trapew nti sɛ wokɔtɔ saa security doors yɛ wɔ sɛ wɔbɔ dum gya so yɛ ne yɛde saa futuo no ma na yɛkyerɛw deɛ egya kana ɛnkɔ lɔke na onkɔ kapo n'akyi na ontimi mpie saa nso so na windows ne ade a ɛno nso de burglar proofing bɛyɛ no yɛwɔ collapsible ones a ɛno nso edu deɛ ɛden a utimi twen knobs bi ne ade na kyɛ sɛ one wabusua monya mutire didi nti mo ba yɛde saa futui ɛde bɛma mo saa nso na yɛkɔ adwuma ahodoɔ mu ɛkɔyɛ nkyerɛkyerɛ kɔ training workers ɛwɔ hɔ nti mefa nsɛ mo aso yɛ ha yi ebra no ne bra no no ɛwɔ sɛ eba ne yɛbɛ training mo on the use of sɛdeɛ mode nhyehyɛ bɛgu akwan mu na ɛba sɛ gya bi koraa ba ha fire extinguishers ɛwɔ ha wobɛtumi de adum gya na nkɔfa ɔhaw biara nso so ɛnyɛ dɛn ɛmba nti saa adwumadie no ɛyɛ ade a ɛkɔ so ɛba no nteteɛ ɛfa ne sɛ yɛtraining fire volunteer squads sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔ yɛn baabi a yɛwɔ yɛn mfudeɛ ne yɛn plantations ne yɛn kwaeɛ ahodoɔ no ɛno nso ɛyɛ asodie kɛse a yɛde nkyerɛkyerɛ ɛne nteteɛ ma volunteers a wɔn nso watu wɔn ho asi hɔ sɛ wɔpɛ sɛ wɔboa na wɔbɔ agyahyehye a ɛsi wɔ yɛn kwaeɛ mu na take away the forest species ne economic important forest products ene mmoa ne odoma nkoma ejapade ode ama ye nyina nim se ye nkwaye no se ni hɔ a sebi global warming ne climate change ye kokoko so yi dodo na free se ye destroy ye forest no ehun sunsanso ena ɛwɔ se opene kora ba ne ntimi mma se de ɛwɔ se ba no nsu oto a na atɔ dendenden ne di nsu yira ba opene nso ba na no dendenden ne gya no nso koso more ɛno nti ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛn kwaeɛ no ho ban na ɛtumi ma yɛn mfasode a sɛbi yɛnya firi yɛn kwaeɛ no mframa pa nnuane nom ne nsupa nom ne saa nneɛma ɛtete saa no nti na ɛwɔ sɛ yɛmfa volunteers no nso no yɛtumi ma wɔn saa entiteɛ no ɛma wabɔ saa kwaeɛ ho ban firi bere santen yɛn nyinaa bɛkae sɛ 1983 gyahyehye esi wɔ Ghana sɛ nyɛ odum gya so ɛyɛ ɛna yɛbɔ abɔsoɔ ɛbɔ yɛn kwaeɛ ho ban a na kyɛ sɛ ka ɛde ɔhaw kɛseɛ paa ɛna ɛbɛbɛ kɔmbrane a ɛsi yɛ since that time ɛsan koden ne nnwuma pa a odum gya so ɛyɛ yɛtumi ɛyɛ from that time nti no yɛn share that experiences saa ɔhaw a ɛte saa ɛwɔ yɛn man mu ebio apart from that nso no yɛbɔ mmɔden so ɛde futuo ma ɛwɔ fire extinguisher dwumakuo a abayama yɛn tumi sɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ extinguishers ahodoɔ a yɛdidi dwuma ɛwɔ Ghana ha fire protection equipment ne ade yɛdidi dwuma wɔ ha no ɛwɔ sɛ yɛn ne ɛwɔ tumi a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ deɛ ɛba no ɛyɛ papa a afei nso so sɛ wodidi dwuma a ɛbɛtumi ayɛ dwuma which are certified by the Ghana National Fire Service. Saa pɛpɛɛpɛ nti no nkyɛ koraa bɛyɛ before the Christmas break no ɛna yɛde krataa bi bɛto dwa sɛ yɛhu sɛ yɛakwantempɔn so bon sɛ ɛhyɛn bi nam so a bon sɛ gya tom na ɛhyɛn wurafoɔ no ebi wɔ a wɔ extinguisher ne bi wɔ wɔn kaa nim but wonim kwan a wɔfa so a wɔyi so obi wɔ nso wɔni bi nti gya ne ba na afei ɔbɔ bena nanso ɛnyɛ bena ɛbɔ ɛna yɛde dum gya ɛwɔ sɛ wonya fire extinguisher yɛ papa fire service yɛ certify ɛno
na yɛakyerɛw yɛama wo nteteɛ wɔ ho kwan a wobɛfa so a wobɛtumi ayusu no ɛno ne hia nti yɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ wowɔ asoyɛ bi wowɔ ankasa wo fie wowɔ office bi a wowɔ dwom wowɔ shop bi a ɛhia paa sɛ wobɛba fire service na yɛaboa ma anya certified fire extinguisher bi na ne titiri nso yɛakyerɛw kwan pa a wobɛfa so a wobɛyusu saa extinguisher yi na ɛtumi aboa wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ bi ba wobɛtumi de asɔ ano na ɔhaw a kɛbɛtumi de aba no etimi akɔfom ɛde ama yɛn nti dwumadie ne deɛ ɛdɔɔso egya dum no yɛ just about 2% ɛno na Ghanafoɔ de nim yɛn nti sɛ egya ne ba akwanhyia ne ba nsuyiri ne ba ebi obi nan kora akɔka gata so nsamsoɔ no mu anaasɛ obi kora akɔtɔ amena bi mu anaasɛ nsuyiri bi ne ade a nwowa so kora ba bɛto ahyɛ wo so a deɛ friend rescue and evacuation service no ade a yɛbɔ mu yɛbɔ ho mmɔden anaasɛ yɛdi mu akɔtene paa a kyɛ sɛ yɛtumi a rescue Ghanafoɔ dodoɔ na wɔn a wɔnan kɔka agata so nsamsoɔ wɔn a wɔkɔforɔ pylons yi bi ECG foɔ anaasɛ Greekofoɔ pole tintin ne telephone mast yi ana wɔpɛ sɛ wɔhyɛ wɔn ho akɔmfo ne a wotimi free soro beto fom ne ade nyina ya nkofo dodo na amoa ama ya gye nkwa nti saa nneema ayeye eno na wose Ghanafoɔ etimi hwɛ sese wo hwɛ social media ya ade a yede education bebre yede emergencies ya yekɔ yede dodo na mfoni ene ehun videos ababegu ha aboa ma Ghanafoɔ no ate nneema ayeye ase enye odum gya so ya ka ohawa kede bebe o man mu no ka ebeye kese pa na no 2025 ya wieye yetimi bo ajapade over 700 million Ghana cedis a chese Kenya Ghana National Fire Service ka sa ajapade nyina ka ejei ebetimi afa no enu nti na wo se Ghanafoɔ etimi nya ho abotre na wo hunu adwuma so a yeye na afen nso emmo esefata wo se yenya efri wo ho edi kan ene se wo beye asutie edi amaye na wode nhyehyɛ pa agu akwamu wɔn aso ɛyɛ na gya no nso so ba wobetimi anya ntete afiri yɛn hɔ na wode extinguishers ne nneɛma ahodo edidum gyama ne yeye no wotimi de aso egyana no na no 2025 yebu gya hyehyɛ ho akonta no esan modern boy abɔ ɛfa yɛn kyerɛkyerɛ schools ahodo a yɛkɔɔyɛ edwa ahodo a yɛkɔɔ mu nsrahwɛ edwadifo a yɛne wɔn kodi nkita ho ɛne institutions a yɛne wɔn ɛyɛ trainings ahodo no yebu gya hyehyɛ ho akonta ɛfa the friend no out on arrival cases a kyɛ sɛ yɛgya yɛbɛduru hɔ ankasa no na ɔmanfoɔ no atimi adum no dada no na ɛyɛ over 30% na kyɛ sɛ out of fires a record here over 6,000 fires a record here no emu 30% there which is about 3,000 and over no Ghanafoɔ etimi bɔ ho modern etimi ɛso ano ɛde ɛmaye nti na kyɛ sɛ sɛ yɛtimi kɔso se ya de a na Ghanafoɔ nso so tie yɛn dahubɔ nsɛm no wɔ asopa mu na wɔn blɔko kwan a ɛwɔ sɛ emergency vehicles fa so edwa no mu wɔn fa wɔn ade tɔn de nkosisi baabi a eni kwan sɛ wɔde sisi hydrant wɔn kɔ blɔko ɛne ade odumgyafoɔ mmerante yɛba na yɛba bɛyɛ wɔn mmoa wɔn fa wɔn sa nkɔke kan na yɛbɛtumi anya adwemutie ne akoma emutie ne yɛtumi de ayɛ adwuma ne de a migidi pa sɛ egya hyehyɛ no nso ɛbɛkɔ fam ɛde amaye right 106.9 anɔpɛ wotie DL 106.9 dwumadie ne din ɛde Anidaso Wɔhɔ Obia anɔpɛ yɛsaka DO2 Desmond aka ɔyɛ head of PR Ghana National Fire Service oraga mame mbusaw one ma yɛhu dwumadie a modie as Ghana National Fire Service. Now, what are some of the challenges? More how they be then, and I can say, recently, the Bakwa Mimehua, a hydrant ye papa, a fire hydrant. And now, same video be told ya, a jato baby, a National Fire Service, more person kodum jano, and Mokoyano, baby, a more hydrant one, and will be a sitroba or honoma, a quiet tokwa, say, between fire service personnel, no, and the 1 hour trouble, just a 1 tier no cra. Atoda say jato baby na mo pese mo kodum jano challenges ne doso and akadia ebeboa mo na matumi adu dwuma no Ghana National Fire Service mo wasa akadia no yo medase ntimi yi wanui me start here free ni say ohawa aya akwansidi a yenya ewo yedwumadie mu de edoso yie pa na de aya ehaye ntitiru pa ne se ebi atoye nchem na aba no sebi sesei de
oba yan so ya ye ni technology bia say yan kasa ye won yan so ya yetimi hunu se eja to bia ye mfa ne se DL station ha eno nti ye man mrante ne mma na o medum no ye ni bibia sa nti se ja ne ba ka kwanhia ne si nsuyiri ne ba anase obi nan kra koka gata so nsamso ne mu bia wo se de edi kan omanfo no ye yemwa na wo frɛ ye ntem ewe homatrofo ye 112 na ohawa ye hu ne se because esa number no 112 no ye national emergency number no ye toll free nti no ubon se dodo na de edi agro sometimes obi be frɛ o se mene me yere abodwe hye me hia credit 2 cedis na me de afrɛ me girlfriend sometimes you go for friend no more prank. Oh yes omudi ye ho few bia wo frɛ ye mmaba wa ne bi na wo pekia na che say oh mame na te say we de ka wo da hokwa aka me ware wo ne saa nsem hunu tete saa no basa enti saa bre ni mu no nso no ubon se na obi nso so wo ahoma no so a ohia ye mo a na obe frɛ ya na ne call ne ma because sabi obi jina so a odi nsem hunu eno ne ade a edi nya pa beye mfie beye 4 years ago na afibia yebu akonta ewo prank calls ho a itimi recorded a little in excess of about 1.2 million prank calls on kwa a year. But Oraka I mean twa no mo short code no e 112 and na se bia ejato ba bia obi be frɛ and then am extending na munya other alternative lines because say jabeto ba bi no original lines na ma me ho afa e na me per credit na ejato ma body say mu ne we but say okwakoye 112 no eno nko ana obi be frɛ and sa line a wo free line are busy. So other alternative lines were honoma ebi our friend 112 amba or friend 114 beba or friend 115 and then amonya sanse no raka yo may address that concern now the TN say sa prank calls na ye record bebre because ya yire ye nto abom na ye kyerɛkyerɛ ye maganafo ehunu ohawe wom ene asotwe da ho ma wonti no say so ate from 1.2 now be drew the regions of 300,000 wow na no no edoso 300,000 die aden nti na wo se ye te ase se te se bia wa use mobile phone na wa activate call waiting so obi frɛ wa na so obi wa ahoma no so dada kopem se di one ne di nkomo no ebe free so no de all frɛ no enya de obetimi abaso okay sana national emergency number no so sitie nti ebe sre Ghana for sebi utua rent wo mba utua school fees ena utua water bills no ne we responsible person any kwanse of phone sebi na ofre odumja se me ne me yere yabodwe shinti mu mendum no ena wo phone bi nso so so careless to the extent say one phones are we use no wotimi jato anyhow ema wo ma no nso so ekofa nansen ye wo TV station chese me de me number ato so say bia obi pese o ya advert bia na bibia na watimi afre wo na akola bia afre yes na mo se den odumja for aden sabi enti na chese awofo no bi aye so careless ama wo ma atimi anya access to their phone enti ye besra awofo no mo aye mo ma no ana ye ma no enti ase se emergency nice no ye friend agro e was say ye fra na chese ohawa banti say ye ja say accident say ye nsuyiri say nwo na abeto obi ahye obi so ana owo kra na apie wa so ya ni nyina friend a ye ba be ye omwa na yetimi aboa ma onso eja ohawa ba waso ye no nso atimi afri ho nti other alternative lines na wo ka no ye de ye wo hotlines every station bia e wo Ghana fa na nyina bia wo ne dedicated number chese no nso wo frɛ 112 number obetimi afrɛ no direct nti no de be call straight to that particular station eno na ye sre Ghana for nso sɛ monya ya dom baby out here no fire station e ben ho no bomodin na kosra wo ukosra wo na akɔhwɛ baby e wa eno nso be boa ma wo hunu baby a wo because sometimes in emergency critical situation ebi a obefra homa no network problems na challenges intino na homa no kra nko right nti se onim ho nso a obetimi a drive wo fa bicycle motor na chese wakọ akọfrɛ won na watimi aba abaye won mo nti hotlines ne de ye besre Ghana for ebra no ne bra no yetade etudwa ye de ama media houses bebrea yes rese won so be emboa se de be ya during your prime time programs no ne ade no
mobetimi announce the nearest fire station one hotlines no na etimi aboa enkofo ade ba kon so a high empan so ye motorists one ye kan say subamboni bi aya wota da nadi won say ya ebefa kwan a ye nyina ye use ye hwa na ye nso so fire tender yi ba enam enu nti wo be kono na sabi driver e was ba mu na fire tender nitimi besin because say ye ko emergency no on tiase na che say o delay yen na in a fire situation no ana tonyen chemba the more ye delay no na how no ye kese sabi obi na ne nkwa ho aka within the first 5-10 minutes and see entimi enru ha enya de ebetimi age ne nkwa enti wa ye ageman na waje kwan na boso a umpese wo be ma ye kwan me yakono ka ehunu se obi nkwa na ka adwam obi agapade na eho nso so hia ewo se yetimi nya kwan nti saa suban no yetimi free ho de amayenya na driver for be hunu se brebia obete siren no ewo se wondi nidi ni obuo ma siren na obi kwan mu na yetimi nya kwan ekwa eboaye me yetimi duru ho ntem eno nso so na akoye te se saa suban boni a yeta face wo akwantempon so no ena koye te se Ghana for do yebeduru ho no na niema agensamu eno nti yebesre se a driver for no ene motorist no so nya yemboa ewo saa kwan no so ena how kese ba akon so ne se jane ba atoye nchen ba se de medi nkan aka no wantimi amfre yenya na otwen ma eniema ginsamu ansa na wato nsa afren te se bi ija si wo market ija ne started kuma bi na wo se ofren no wo se me tweme niema afri me store mu ansa na maba befre kan hunu se ebedi 10 minutes ebedi 5 minutes ama watimi atwen niema na ija no nso so nya de a etwen na eye kese empempi no se ija yetimi koduru ho ntem within the first 6 minutes ebra afri ase na wo frame me yetimi koduru ho ntem a yetimi je japade dodo na asi ho yetimi so je nkwa epa yie ema ka ohawa ke betimi aba no ano etimi bras nti ebese Ghanafo momfra yentem homa no so ma momfra ndi agro afen nso mote se ye ba sare no mommie kwan mu mayen na yentumi enya kwan emra ena ade ba akon so a hayen pan so ene se ye nyina nim se Ghana National Fire Service enye ba bia na ye wo Ghana ha ofa te se Accra hakra mfa se ba bia mu wei the station ben ha eye Legon Fire Station anase Madina Fire Station sa stations mienu yi ene ben ha nti se ko ba se bibi ni a sa stations mienu yi ene betimi eduru ha na wode mboa esefata but kane papa mu a ka wo se importem ha no kra no ki nya fire station ba ko nso ye den e wo ha nti ye besre assemblies no se one prioritize Ghana National Fire Service na district ene importem mu a aye kese population no so no a fire station no se me fan se atoye nchen bi si a e beteki be 10 minutes anane mro ya ansa na yetimi abeduru ho no yensisi fire stations ni bi ewo saa communities no na emmoa na reduce the response time because mbo ni nyina akwa say ye frem am mantem na ba ye mantem no mamure mfi so say nya ba bia na ye wo na sabi eduru ba bi kura ba bia ejanesi no ye wo station wo ho na enso bia eye afidie na ye use no afidie no ho techima at any time na said ye yamagana for ate no imfidie no nso so no na imfie ne kwa ni mu se imfidie a ye use no dodo na imfie no ebro 15 years ebi cry over 20 years eni nti no esan say ye afidie na afidie nso so bia ni ho a ye adwuma kosi nti no eduru ba bia na ne tipan no na ne yefunu ye ne ya na wo se ye bɔ ne mpane ne miamia ne botu mu kakra nti ye ko betimi aba se ba bia eja na to no station wo ho nanso na afidie no so ayeden asay just last 2 weeks was last week e wo kwame danso e wo Bono East region wo afidie a wo ho e ho atechema ema wa call information center radio stations na other places ene omanfo na e wo ho na kodi nkita ho eja bi ba ho ato bi fie mu fire for ne te ye no wantena ho because afidie na say ordinarily nyade a obetumi de afidie na ko ena se ye kase ye Fred the nearest fire station amena tumi aba ansa na every baby e wo na mbra no te se bia baby te se adwira ana se ye fene se atebubu ana bibi emra no na chese over 1 hour na chese ja no de be ye no na etumi aye enti fire for no te ye na wo de extinguisher se wo ko na wakọ hese wo betumi aboa ama watimi de asoja na no a wo koduru ha omanfo se ade na mo ba manfa tender no amba meanwhile no
adena say ama wabon amane say nya de asija bi ba obetumi de tender no atumi ayeden aba oh na menteme ho ase asi na nkofo de konti ba na odidi won achi na ebinum de won se keka ho mesre sa suban no etiamra wa bia wo de won sa be keka odumja ni bia yensa be so mu no ye do be famra kwa so tisi ame na okasa na no wa jiriga no yekodumja anadwo no ayedumja nchese nibiri aba ye pam won a wo ho ana ebinum aye wanwen so okowia isabi niema e wodan ni mu no o ba ko the screwdriver atwe wo ayi o de wo fire officer no niyem e no o de ne nsa gye ya e ko wo ne nsa homa opira kese me no ka se wo aposifo akache a ye twen se ayi Friday ana se Thursday yi kura no ye betimi akokot na ye hunu de ajagefo no nso de ayi justice verdict ebe ba enti ye besre Ghanafo momoye na sa empabro ne atimdidie ne sebi suban bi a moyetia odumjafo no sebi ye nipa ye te se mabusuafo a mugye enam mum no saa nsusu na enam ye mu sebi ye fa how bebre mu ena ye de ye som no e de bre mu nti se eduru baabi na mo anti ye dwuma na se na se sebi station a ye emben wo ana se afidie na se ya sebi eno de ye boa ye ho se ye besiesie no untimi fa saa subu ni nyina enye den ema ye eno nti ye te ase saa de a ebeboa ye pa ma mo how bebre na etimi ba no eno nso etimi afiri ho nti ukusa se ye wa akade ne de mintimi mtena ha entwa ntro enkyere Ghanafo ne watiefo ne wahwefo so akade ne de sesei no de ewo no ene ye de som Ghanafo se de tie no mintimi nso nkasa ye woni nyina de ye hwehwe no nya de ayensa aka ne nyina na ye be fasa kwan so da aban so ase na anu ya November yi we ready budget ewo parliament aban hye yembo se wa make allocation se afi obema 100 fire engines ne other rescue equipment ebe boy won ejumadi mti eno ana yegusu a ye twen se de be ya foforo no be ba na aba be boy ma yetimi asom Ghanafo osompa nti ye twen na aban e sa new state of the art equipment e de abai die na ye nso a ye timamfo ya ye ankrenkre ye no ma ye won ndwuma hodo a ya fa nkofo a wo boa ama ye ndwuma etimi akoso no die na ye nso so ye ede aboa odumja so ye nti se mo so mo be son ase mo to utility vehicles bi ama pick up vehicles mo de PA systems abom na afi mama ye projector ni screens ni ade a ebe boan ama ye nto abo a ye bo no on se me din kan se dwumedi pan yedi ene se ye man kyerɛkyerɛ na kyerɛkyerɛ no nso no ye hunu se e wo se yetimidi mfoni eka ho sometimes ukona nipa ne kodi nkomo one on one a ensema obeka no wate nanso udi mfoni bi kyerɛ no utwa video bi ema ne hunu se sadi we na meye sadi we na manya ebetimi di ja ba maso ya na afi ewura na dwemu akakana koma na aboa na manatimi asane su ene ne ban na ode nhyehyɛ pa egu akwam nti ye besre Ghanafo motorbikes ene sa utility vehicles ene PPEs nom ne niema ahodo a mo betimi di aboa en no momfa moaye se de be ya ye ndwumadi a ene osompa ye de aye krado se ye pese ye de Ghanafo no ye nsusu ye ntimi enya adwenumutie ne akoma mu a etie na ntimi mfa osom no emfa Ghanafo 106.9 and pay any DO2 Desmond Akaw, head of PR Ghana National Fire Service. You need to come on. What you brother? DJ Hitman, you miss DO2 say. If it 2004 December no more bad to the end of 2005. Edibere 2026 no. You who say fire cases no ados power me. And ye per se ye bisa no say omuhwehwema hodo o maye no. E de pa na ta de side ahyehyɛ no aba ma fidie. Obete acha 2-3 days bia no ejeto o mayi mu. Yo medase a question is a very important question. Niema edija ba no ye wo control over. Ena de ye ankasa ibetumi ayi bibi na de sia no. Ena ye wo de ye nso emfa ho ne de be ye eno no yentimi enye hwe mfa ho. Nti be ye mre kakra ni ena nkomobiti say global warming, climate change ene wiemu nsachira ya ekoso ama global temperatures enso so ekosora aka Ghana enu nti se obehwe afi 2025 kura ba 2026 a bra na wo se kensu no kura atwa ma opene ba no nsu na antesa
one cry ha baby amete na December bosomi no mu almost every blessed day nso to nso to enti na yebusa ho say enti opene da be na eba ene ade saa nso no kura toto kakra no kura boa ye nyesa ka opene starting ntemo a ka by now ka jack ya record no ka echen kuri enunti efa no weather no ne climate change ne ewiemu nsachiraye ne ohyewa ne opene ne ade na eba ne de enya de a ye wo so control na afibia opena no be ye den na wiemu nsachiraye no said ye be kono broni be ka se ecological imbalance no be ba no no de o house ronko eba ye environment ni mu ohyew na eba no create enough room for fuels and answer niema etimi hye no ema eno nso so be available na chese ye nkwaye mfudie ne ade no nsu ewo mu akebebo ho ban ni nyina etimi free mu na nwura ne ade no aba abewo na chese uye least mistake ne jato mu na chese hye ane se ehye sanso so na uba ya so ye mfie mu ne ye nwuma mu ne ade a ka ordinarily nsu oto a objects and answer materials no absorb moisture etwi nsuo kakra ekomu na eboa no ema broni beka se ema no buoyancy anase ema no some form of protection as udi jakra kana ejemre kakra nsana ija no betimi atomama na yeye na opene basa na ehwe no dɔso a saa moisture yi ni nsuo ni ade wo materials mu no heat no etwetwe ni nyina afiri mu ema a lot more fuel become available na chese niema etimi hyema na yeye no de ye solid de otimi so mu yeye de ye liquid de ne ho se nsuo num ne ade na de gaseous form ye gas no nso no ni nyina be available a wanye ahweyi kakra bi na ukosoja bi ana spark kakra bi a na digya no ediaba nti no no de yentimi enya ho hwe right na about 98% of the fires na ye record wo ye kuroduam ha de ni nyina dodo na afiri yensu ne ye mban bi a yenye ya adwen se ye besesa okay enunti sebi obi yusu gas ewo na so ye wo hu pa se gas no regulator no ho atechema se ye obesesa na akofa boa eso semiti heavy object no de akoto regulator no so aya ne se or they stop gas leakage no sebi wo yesa enya de a wo stop sa gas leakage no de wo so obo modern now ye ne se wo so do cylinder no ekọ baby e fele no se leakage no free valve ni mu a ye best valve no de amount say ye washer bia na rubber seal bia that wash friends and valve ni mu a eboa ma de regulator no boss wa enkuliki gas na ho atechema say rubber seal say 2 cedis or 5 cedis sabi 2 cedis or 5 cedis inti na wa ma waso ya na say obi fie na ahye ana nti sa su ne ban no ye jaya ebeboa yen o regulator no nso na sabi ebia aseya na wasesa no se rubber tube na gas ne fam no ena ebia ye dindindin na ho baby apaya eno nti eliki gas na wasesa no se u stove na obena no ena ho atechema nti wo so a ne gya no bi ne nanenam ho na ede ohaw ede brewa na wasesa no I mean se wo yes ade we ya wa kwa na wo GSC hu wo japade na wo bo ho ban nanso Ghana for ye pemoto hododo sometimes you me call gas filling station na ya sha attendant I say hey well last month me beto e no wan hye ne manti ade na anche ne san ye meanwhile na ref say leakage wo ena wan pe ho asemanka ena gas no mframa no eliki na asantem okay enti men konko hye gas attendant ne say on filling man nyama for every cylinder no e was all filling up to about 80% enti yes ni kwan so filling to the brain and 100%. Ebi mo kwase ma me bonema. Yama gas attendant entity every gas attendant be or gas filling station be anim sade no. Nti ukọ hye no na yensa so mu dia. Woni sa gas attendant ni nyina ye do be famra kwan so. Right. Nti gas explosion esisi wo ye fiefie mu nyina no dodo na free sa ne ma no. Se bi ukọ hye o gas cylinder e ma ne ye ma. Ete se de o de bomb abetu fie because gas no e was set enya kwan wo ho na se hyew kana etimi nya kwan na etimi di afurusane e woto animu se wo fele mane ye mane hyew kana entimi nya saa kwan ni ni afurusane enti ebepie enti epie dia e de force ene de ba anti usisi na mbu kotodwa ngu ba bia na chese e de ohaw no e de aba enti eja dodo na free gas leakages mu na no nso de sebi we don't need Jesus Christ no ba betu yemfo yensesa yensuban yemfa cylinder na ho atechema no mfa nko na yensesa regulator no tempa so na emmoa yen na intimi enya yi afenso extension cord sebi okosi broni nyansan mu no
extension cord and extension board na ye no yanya ne say ye enye tuamu da sebi nipa na okotokra no wamusa say oh papa electrician na say wow oton baby okoto no me de kwa akoma microwave ana me de me rice cooker na me de kwa akoboso enu nti mame de ebetumi afa rice cooker na enkofa ha obi amba eno answer on you here extension cord no so aton ama no sebi se wo the extension cord ne ba ofie na se sa extension cord no it is not properly rated for load no electrical appliance now they be boss now the boss na no because I nyina ma hode e twe no ebro na hode e betimi di amanti no na enane na di janaba nti ye be sre pa sa extension cord no so ya anya se enye tuamu da ba bia light ni no ana untimi nya electrical power enko ho no now the extension cord na twe enyina ma hode na ko ho u use wi a yesi dum no na yi free plug nim ana se socket nim na bobo fato ho da fofora ohia no na wasa etimi de akwakoye nanso akoyetuamu da eno na ye plug ye TV ye fridge ye fan ene niam ahodo sebi wo yesa de a na chese o frefrija no enso so eba wasoeye sebi ya soeye a ye wo no ebre ne bra no e wo se ye de frɛ no electrical safety audit enhoma ahodo a ye use mfidi ahodo a ye use ye nhwɛ se wires no se di more than 25 years e wo se yesesa sebi ubekɔ baabi a ye old communities no wires egu ye de ye adwuma bia be 40 years ago eno na da so gu so enti jana eba wo ye fiefie mu no dodo na free sa over age wires ahoma na emre wo se yesesa no nso yesesa wo se ye pɛ won wa wonim de energy commission asa ma won abodin krata ya certify won na wo se ma won sa adwuma yi ma wo ye because won no esa abodin krata ya de ma won no won pese wo be ye adwuma bi a sabi won ton homapa na sabi wo be ye shoddy work na akofa jaba because ejaba e wo adwuma a wa ye ho atimi de ne court esiu no gi damages ni ade nti sack person no on person obeye bibia e fictitious ana say kwak niam bia nanso obekọ ye ndwam no sabi in the wee hours of the night ana say weekends a edwano nheda nye ayi no ni akofa kwak electricians na ye twen homa free one point to the other na ye toato homa na ye solitepu ni ade ni nyina ye niema edije eba ewo ye ndwam no sabi maybe abekọ dwanum no ba bi ho no ma shop so de ye de niema na yedi begu ho ye ton ma ne san ne akopa niema ne bi de abegu shop no yadan no warehouse ene ye de niema egu mu ve sabi niema ne bi ho no nso a o hyehyɛ na eboma na chese kwan kra nda ho mframa mfa ho ne ade ejetimi tom ma ne yeye without say wo de external heat source bia eba ho I see nti warehouses ahodo a last year free by October September no mu ko October warehouse fires no dodo na ye koye ni nyina na free safety protocols a one fangu akwamu a wo packing niema no because ye be di bronyanti na niema no mframa mfa ho ne ade na niema na so se de esitie no heat kana ejetimi tom ma ne yeye no ekofa sa ohawi ede baye nti electrical fault ahodo bebre na so koso se be bi a wakọ high dan edan no conduit wiring ye wires ne hyehyɛ dan nim unim baabi a wire ne da na baabi a obenya bia na de ndadoa na wa poncha pa o pe baabi de atade asen sabi o ko high dan a wo se obusa fiwrafo no so moayen na won kanche tenants ahodo ko hostels ahodo a sa conduit wiring no ewo mu a kanche tenant no se ha de ye mbodadoa nti baabi a wo se oye provision man se on fa ne ntade nsensen no na wa ye because dadoa ne bi o de be bodan ni mu no na akọ bone ayi friend is ahoma no so na accrete the friend Ackford sometimes eja no it take time bi about 6 months na etimia build a lot of heat na e so dynamo say ehia eye din say eja no timi dum no nti ebesre pan a lot of Ackford ne short circuit no ni ade no ade a edi nyapa afen so yen kitchen ho no ade a ye je ho ejeje mu sometimes obi no aduane na oto ade na wanya phone call no wapie na dwen afiri so minim nkomoda asemuda watia machese nti se o no aduane a ma wadwen kɔ ho be focus na aduane na wo no ano ebia na bia wo no abanche ne ade na ehura na eguja no so na o gas na adum gas no so dum ye no kan hunu se ija na adum na so gas ne de etu afa ho nyina nti uba mempre wo ho se wo be soja
now be so lighter no because gas na fa ho ukọ soldier si e beji ho wom afa ho nyina ahye ho nti de wo so ye ne se ubie wompoma obie opuno na mframa na wo se be fa ho na afa ho na neutralize gas ni nyina kama ansa na wadum gas no ama gas na eleke no pampan no ade ni nyina atimi afiri ho ansa na so obesa so a watimi aso yen so ye wo gas cylinder ba akopɛ no yen hwɛ ye gas cylinder no sebi the 2-in-1 no 6 kg ne nkotoa na ɛwɔ hɔ no ka banku wɔ so ne ade no saa cylinders no yɛanyɛ ne sɛ yɛmfa no aduane over 3 hours no yɛyɛ ne sɛ bia bɛ mriti awam bia utu kwan na wo sɛ wo de ka wo niema ho de kwa bia wo bɛ ka wo niema hye ne ade mo kɔ picnic binum ne ade a saa cylinders no yɛyɛ ne sɛ for portable use ebia wakɔ baabi a wo sɛ wo no aduane kakra wo hiti wo niema kakra just within 30 minutes na wa hiti na kyɛ sɛ wama najo ansa na wo di bɛto baabi a ɛhɔ yɛ nwunu ne ade a watimi ayɛ nanso wo bɛkɔ kwabna ne fie ɛno na kyɛ sɛ ne nkwan ne stew ne banku ne ade for over 3 hours masa wo yɛ saa it could lead to explosion because gas cylinder ne kwan sɛ heat ɛka no wo sɛ no nso deɛ egya no wɔ ɛso pɛɛ ti wo de no aduane for prolonged hours na ɛka cylinder no na ma molecules gas molecules no nso so yɛ agitated ebitimi apai na de ɔhaw aba nti yɛn hyɛ no nso wɔ so yɛn so a yɛwɔ cylinder baako no kɛbɛyɛ a yɛnya baako nso nyɛ den ɛnka ho because ɛwɔ baako na wo de no aduane na sɛ aduane no in the middle of cooking no cylinder gas no ɛsan wɔ mu a ahopepre nti wobɛyɛ wagye sɛ wokɔ fele na wo de aba no aba be yusu wo de kɔ na wakɔ fele a wo de ba no sɛbi awosoɔ ka wo de hyɛ mu sɛ motokura na ade to akyira awosoɔ a ɛwɔ sɛ ka wo de ba wo mani si wo bɛyɛ 30 minutes but waduane na wo no ana in the middle of the aduane no ano antimi ambient no oba ye na opese oso because gas no so di afrusa na ewo mu no the pressure kese na de beba wan hwe yi a na akwa explosion na eba ne saa so kra na se utimi use a ejaframa na eba no you will not get the light blue color no kire say the fire process and combustion process no ijana ehye no saa process na namu no complete. But say ekobano light orange ne light shades of orange ne yellow ni adea na chese mframa no kra na jaframa na eba no contain carbon monoxide betimi hawa pomuden right no nso no wo se yetimi ma yani kɔ ho nti se be ya wo mienu a wafele baako wo nwunu mu baabi mframa fa ho ne ade na esi ho eno de time bia no baako na wo use no sa na watimi replace ye no na wakɔfele baako no so de aba besi baby ho nwunu mframa fa ho a enkofa ɔhaw biamba na etimi aboa ma gyahyehyɛ nam yɛn gas cylinder so no ɛno nso so atimi ambrase okay amaye right kwadwo brama maye misa DO2 sɛ edum pɛmpɛn so na ejeto baabi a yehu sa ya na tememufo dodo na pɛse yɛboa na wɔnom edum gya no intebedu sa pɛmpɛn so behu sɛ na tememufo no ne odum gya adwuma yɛkuo no ma no bon se na o madi afra na edibo won so na mo distract fire service for no adwuma mo ye saa dwuma dia hodo na ye koso no hyehyɛ ben ne gyato baabi a na wo yetimami na pese wo boa then na wo se wo ye edeboa odum gya adwuma yeko no man because that gotten to level bi a utumi se du baabi a na tememu fondo do na pese ye ne aye den ye dum ade no bade gya no so tu baabi a de onim ho nimde no na ye se ye man ye den edi ade mu en egyato baabi nso obi akwa a okita no phone opese wotwa na oye voice note to ase anase voice over no odi adanse se me na medi kan ko hu baabi gya na to no saa na mana ye koso na yesunsuan so ben de bra odum gya adwuma yeko no okay right oraka be ya no but my MB lines no so na yema Ghana front so embrem Ghana front so questions are opesi obusa Ghana fire ho nsem de e do so pass so ye fa course no be yenum na fe no kwodi question na obusa ye no oraka so embrem be ya no 059340 6565 0534 Good morning. Good morning, Brahid. Me pa jo Rivans and ope wapom to say. Yami ada woman also. Yami adom ye ho ye papa mama too. Edi kan me bo Mr. Aka abaso. Na ubisa no se womu wo akade. Mantete oka about fire tenders. Ya na fire service for hu ye me moba. Hwe omanya yetim. Ubisa no tracks ni bienya 20 good years. Ghana mpanimfo ehwe yesu.
One a better came for 20 years. I do that here. One best one. Tender no crown, a biniho. One could do what Nagana for bro. Near toss to be. My team may all the Ghana Jachem Krana, Mempe. Yana before Yami Mobo every year. If there were Ghana Hashi. Midisani Staka say, I am dear Omo Niaja Edeba. Masemo Chato. Ghana we a junior worker. What's a more watching Obia? Because maybe life in a Juma na Maya me the pension. Niami Bisani say, fire officers, you know. They break coffee, Omo Yare. And dear Omo war. And dear Dimawon, say Omo retirement for some years. Ombeko hospital now. Nyankopon enka on so who rivals. Good morning. Good morning. Me ba choma ne so kakra ma me frozen. Idiane to me ebu jankama. To me ma mi ti wa no pay. Ah. Penino adin komo pa. Na. Ipese me bisa se, sene no ka se ebinu mo frɛ sɛ eja to ma bodusem. Itino mo mla medum sa no ma na ekoso no. Omo wewe bi a tracking system bi omo track o ma che omo na etimi aye ahweso de ama afoforo ana okay because ansem we me te ya che na second so no education Ghana ye here education eni kwa so omo tena office won ko a e wo se baby aye feel gas no omo timi ba ho no mbe otimi educate yen because then you all can say gas rampo no feel money yema a problem pa the man me nya ne kran ka me kra me nim enso mo aye koto wo mo ho yi omo kan hwe ntle dia best say ya omo mla that place you know no me educate here right na no ma bi wo ho no ma ye nti ye hu emfamfam me da se to me ye da se good morning ma ji bi ebo me pa cho asante zongo ubre ni ye nkwai yo papa mi ba mi be se wo no nyafo no asam kitua bi se tank no aya omo di sogu mu ka no aya na gichemu wo omo ye no e ka krebi na nsuo timi kom me ba mi hu se aya no kwari sa na yo me da say good morning Hitman yes sir what's the mami ti wa no pay Hitman ba cho omo tank no aya na omo di duda no e ba cho aya omo ton so ni bia na because ma hu bi ewo me area me wo aya ne me wuti akowura fie di mu aye den pumping so eden ekofi o so mu tumu bia na me da se right me da se wo so watumi afrem good morning yeah good morning wo fire on iteshi o fa mami ti wa no pay the person be some boss say fire extinguisher so the sign if an wo feel no okay right o fire yeah da se pass wo so watumi afrem maje yaminia ba je afre o say prophet and Instagram in terms of one two. Bonito. Eduma na yete mpefu onyo wo pejuma. Ba o ma mo fan mu amantem se na mi nyane kan no. Hwe wan check hita camera. Nkati wo mo use wo Ghana ha. Ano kan o bo ya de ko kan. Ni wo tu dance. Na asi so amek mi tiano. Opon ko prophet raja. O mo hita camera simi so. Ebia ebi no wo amantem wa. Okay. So tell me wo amantem wo o timi nka. Enda mi ko kan. Yo, yeah, that's it. I'm going to do for you, Chamujina. Good morning. Good morning. Major so, Mpacho Fro saying. Mpacho Fro Kofi. Kofi ka se free in fa. Mami ti o Kofi. Opani Mr. Odi Dinkai ye kasa. Ye ni kasa bia ye friend timemfo. Omanfo na omamma eye mu radio fu enu akofo timemfo enye kasa papa opani wada ma obetumi akowasem so ye brenti yo me koso o fire service pani mesramo Ghana yade a ye keka ye nka no kure hwe cylinder ano na ehye ho black rubber no a eyi no wokọ Ghana cylinder manufacturing company a eye orange type of I need your quality several years. And now go for fake and the best of blacky or feel back could be our sa. Ya allow I didn't fire service or woman to me advice it one way you say. And man go for the board to so or feel it to see this one ya.
Who to a guy who the boat to Sonia de na a shit and fee. It's no advisory authority. This a Ghana Leather Manufacturing Company. And a Quebec Lama woman crack that orange type, no. Abba, a Buama, and comfort the water to near Massimo. A big guy, almost a feeling gas, no. What's you? 14.5, no. Making a bonema. No, a bonema. No, the Bia to Swaji. One more advice, woman, right. Mate, me da say, yem fam you know na fi yem fancy. 0593406565 and up yene DO2 Desmond Aka or your head of PR Ghana National Fire Service. Yene no AD in Komo and up Anidaso Wɔhɔ Obia Jumedi so. Mache. Mejo so 49. You. Papa no oni abon komo bebi na yeda na say ene enkomo awabo. Na me pese me bisa say fire service no. Say omu ye adwuma, omu busu ye adwuma no mu nya ekwanhia. Aban ene hwe wo mu ana say o man kasa ene hwe wo mu. Anye de to su biu. Me pese me bisa say ye wo your friend say omu wo fire hospital e wo fa na. Na fam ye do we ene hia me bra kwa. You, mate kwagu for na we da say. Mache o. Mache DJ Hitman, Pacha FM so solo so me kasa free Jamestown British Accra. So bre ni yankoi. Pacha me chia fire officer not here na. Me pese me mbisa say, omo fire hydrant no. How do they protect it? Because in Crawford Bebree and nim fire hydrant. Omo ja fire hydrant no just like omo ja too hot. Inti omo nim no mo be sit down waso. Inti me pese me mbisa say, omo protection saying Sana ombe Crawford na ebi ompese omo sit down. The BNC so ombe hu say we a fire hydrant. And happen to market places na ehihye no. Me bisa say e den no mu ye air farm because enya be bia na fire station ebewo. Nti say omunya fire posts na fire officers ebewo 247. Omu check it that connection electric wires up and down in yamano. Me jin say ebeboa. Yeah, so yeah, that's yeah. Very final call and nothing. Yeah, phone no. Yeah, fancy and pay. Good morning. Good morning, Hitman. Utiate. Hitman. Yamin Shamone my pa mo bo mayen. Yam pa bisa ya papa no to an say fire for no mu okuo bia omu tume kan mu hu bo me ye because fan say omu ka ba kwanya be ye anya me se ka ba ko omu ka e wo ho be 20 years ni en se sam omu a ada your friends institution no omu ka ye tume se sam omu nti de nti no omu mpekuo ne omu sun tume nka omu hu bo me se aban ye ka we ache ye hia we na aban fa omu edma no omu ye manyu omu nye ma aban nti se bibi ni omu hu se timamifo nye nti no omu wo ho nti se aban ye mo omu akade na e so omu ma ye nya ye hu de ekọ Hitman na me shamo na eduma pa mo bo Nyankopon enka won so watumi afre. Now back to DO2 Desmond Aka. A lot of questions from our callers. Ghanaians are what here dwumadi na no pay. But me so me wo question ba ko a me pese me busa. Oraka Ghana National Fire Service. Mo firefighting helicopter. Yo, we there medase me de se tiefo ne ahwefo etimi de questions at say aba. Na meshe Ghana for enso Enquiries say monfama no engine na bosha aban enso de amaye no betimi abantem na yetimi de asomo mo bi anya hwehan enye na dwen se eja hyehye no meyen ana ebi ntimi ensi ewon ya so eye meti hai ebetimi atome sanso na wo so a wo hweme ana wutie mi nso no ebetimi ato nti si enya kwanya na ye frɛ wɔ radio stations na ye participate wɔ talk shows no ni ade a yenka enka ho na ban nso so ɛho nye ha na mbo e sefata na ba ntɛm a ɛbɛboa ya ma edwumadie no nso so atimi akoso helicopter de enya ade a ye wɔ ba akompo ɛwɔ Ghana ha ɛno nti mpempie no sɛ egya na ba na ɛwɔ sɛ yetimi kɔ a certain height na yetimi edum jana na akɔakɔyɛ din ɛna wo hwɛ yendwa ahodo so kra mpempie no egya ne tato a access kra no unya ekwan kra nam na gyese wonya kwan na ade car no aben bebi gya no ho na watimi adum no nti yenya bia kebeboa yen
ɛna nyɛ helicopters nko yɛwɔ biribi a friend of firefighting drones no nso yɛ ade a yɛnya bi a ɛno nso bɛtumi aboa nti ɛno koraa deɛ wobɛtumi deploy no at a very far place na ɛtumi akɔ baabi agya no wɔ na ɛtumi akɔ akɔdum no na aba ɛba ne saa nso a nkɔfoɔ a yɛbɛtumi akɔmete wɔn sɛ wɔnkɔ gya no mu nkɔdum gya no ebia na dan bi koraa wɔ hɔ a na akɔbu agu wɔn so ne nneɛma ɛtete saa no saa ɔhaw no nyinaa nso atumi afiri hɔ nti drone mu ni baako koraa drone firefighting drone deɛ yɛni baako koraa wɔ hɔ saa nso na helicopter no nso yɛni baako nti sɛ atiefoɔ bɛyɛ mmoa na and Oraka price for firefighting drone is $5,000 na buying to me to be ma Ghana National Fire Service nti we de enkechi nti sɛ we de DLFM mo betime de atomo ho so na moye advocacy Oraka producer of the show Wahanom and me pacho Wadama DLFM Anidaso Wɔhɔ Obia morning show yi ye factory ho so and we will promise you say we will get one drone for you ye ne yetiefo beje kakra na fe to drone ne ba ko de amamo nyame nhyira mo madwen pa mo we'll get you one drone ɛna kofi mo ntwonto obi nso busa sɛ sabi ye pranom ne ade a hwan na hwɛ yɛn wɔ hospital na nyame anim no kurani fire service yankasa ye ni hospital bia but the woman ne sɛ sɛ ho dodo yɛn a yɛkɔ aban asipiti bia na yakɔ akɔgye ayarehwɛ na eka bi kɔba yɛtimi atwerɛ de akɔ akɔma aban na adwuma mu mpanimfoɔ atimi atua aman sɛ prɛno mu kɔyɛ den a yɛwɔ biribi ɛfrɛ no workman compensation no de aban adwuma ni bia it's entitled to that but no ana processes no ɛkyɛ ansa na onsa account sika nti virtually ne kɔba saa gye sɛ wankasa ɛna agya wakɔbɔ bosia bi na ade ahwɛ wo ho sei nti ɛna ayɛ na yɛmpɛ sɛ ɔmanfoɔ bi a yɛbɛba so ɛyɛ bi ebi a wonte dwumadie no ase ebi koraa na baabi a mmerante ni free ba no ɛhɔ no wa ebi a station koraa ɛbɛn a kebetimi aba na fidie no asɛe nti sɛ yɛba na sɛ obuafu onte ase odi konti ba na mo boro yɛ mmerante mo papa wani so na wokupra ɛde ɔhaw kɛseɛ ɛna ɛde ba yɛn so na kyɛ sɛ nipa na ɛwɔ so ɔkɔbɔ bosia hwɛ no ho ansa na watumi ayɛ na ano yia na Kojo kasagu mic nim na mo ye musa na obi akopra wo soro ho ne ade a mo insurance e cover mo se mu pra saa niam no ehwe mo akopon se bia obi kura ho na ni hu nyina atumi hye eno mo insurance etumi hwe mo yo sisi ade na no na me kan sem bi na no a yedi afofie da bi na yensoafo me kire honorable minister for interior obɛhyɛ yɛn bɔ sɛ aban atwa sika bi a kyɛ sɛ ebi a woyɛ adwuma no na wopra yɛbɛma wo 100,000 ɛna sɛ wofiri mu nso a ɛno nso wabusua no nso bɛnya 50,000 nti ɛno ne ade a nansen ya na ɛba apart from that no yan fire officers no yɛwɔ welfare management ɛboa ɛma yɛyɛ ɛno nso ya na etua yɛ contribute nti ɛno nso wopra sɛ de bɛyɛ wobɛnya sika mprempren no na watumi apply na onsaka apart from that deɛ aban deɛ no ɛno nso gye sɛ wa apply ansa na onsaka nti yɛbɛsrɛ Ghanafoɔ ɔhaw a ɛte sɛ yie ɛna yɛ nan mu a yɛde ɔsompa ɛde ɛma mo nti sɛ kɔba sɛ yɛba ma so yɛ na mo di atɛ mo bɔ mpaborɔ nim ne nneɛma ɛtete saa na ɛha adwen yie paa nti afe na management egu nhyehyɛeɛ so sɛ de bɛyɛ a yɛankasa yɛbɛtumi asi yɛn hospital na afe yɛtumi aboa na yɛahwɛ yɛn mmerante ne yɛn mmabaawa a wobɛtumi apira wɔ saa kwan no so ɛba no hydrant nsɛm no a Kwame Nkrumah time ɛna yɛsisi hydrant wɔ kurom ha ɛna the late 80s early 90s ɛna yɛde bi ka ho na saa mmerɛ no mu no na population no ɛnhyɛ na nnɔɔso na hydrant types no nso no yɛwɔ the pillar type a ɛno no epie wɔ asase n'ani ɛne deɛ ɔkɔ amanɔne a ɛno na wɔtaa use paa ɛno nso so boa ɛmma obi ntimi mfa n'agyapadeɛ bi nkosi so anaa nkosi dan nsi so because ɛno wapie ɛna ya paint ne red anaa yellow anaa ya hyɛ ne nso a kyɛ sɛ wonim sɛ wei yɛ hydrant a odumgyafoɔ ɛna use a ntimi nkɔsɛɛ no because kɔsɛɛ na
a punishment and as a punitive measure or wha ye de ebema. But the end ye organ hide a screw down type or aminem into a no time biano just a ye cataso. If you also cry na near my de katakata no. Ebi wa eni ho nti se sunsuo to na nsusuan ne ade no e de silt no mu ye yi a na akochoke no na block no ti bi wo kra hwehwe kra ohun bi wo nso a ye kwan ne ade a na Ghana water won relocate hydrant na free ho bi wo nso a na wasili no for whatever operational reasons inti na wasili no na yan so Ghana for yemu bebre wo ho no maso odinti na ye de yen stop yen shop ana yen structures ukudwuma ahodo na ye de ade ton de enso ayeden akwakosi so ni nyina ya ade a emwa yen nti nano ye ne Ghana water so adi nkita ho se de eya amana screw type screw down type ni nyina bu a ebinum so kra adwen ye won se ade eya amana de ye de ball agum no na ya na ehye won kran ma wode won niam sisi so no nti yese won convert ni nyina to the pillar type nti migidi se ye ni nyina pillar no na epie wa asase nani eno nso beboa ma encroachment no nso ebetimi afri ho obi su busa se pranksters won a pranking ye de yen homa ni di agro no ye ni system bia ebetimi de attract won say ye de abefo technology bia ba ye de be track sa efo no nti wo frɛ ba ko mienu na etufu na wanya ya ye toso miensa no na ye track wo eno de ye chewa wo bedam abusumi nsia ananse obekɔ prison na wakoye hard labor ananso se ye de carbon no ene ye friend say prison term no nyina bebom ede amount obi su busa say causes of market fires eno de wo hwe yendwa ahodo na eja no ehhehye no dodo na the friend makeshift market eno no sa market no ya nhya dan plane say ye si say edwa because edwa bi a ye plan a ye si bia no materials cry ye dis no you make sure say fire rated afen so e kwan de demu a fire tender betimi afa hydrant wo mu a eye adwuma ye betimi e de anya nso wo mu a e de ye adwuma but dudu sa market dudu na ye highly congested segregation of waste eni ho ye tuntuma fra won a woton tama won a woton hardware won a woton wonyina obia ton bibia bi frafra e ba ne sa ne jato one shop mu a because enema e wo ho no ne ade no ye funtuma front no eja no spreading tem ema e de how e de ba na sometimes obi wo nso a edwanu mu e hwa na oda e hwa na ono anuane e hwa na oye ne bibia obon kwampe wa wo tu free ni fie bi akwasi ada gise memenda ansa na wako ni fie nti oba no wasesa ne ma nyina de won ba woda ho ne ade sebi edwa no nso ye nsi se ye meda ho nti se market managers no so boan na wa enforce won bylaws a ebra kan say nnuane noa ene ne nda ho no no ekwa kofa cigarette nom ne eja hodo ne niam etetesa no aba emfiri ho a emma eja no nso so entumi emfiri ho emma yen nti yesre assemblies ahodo no won kache ana won importamu no sa makeshift market no won bubu ni nyina na won constructing in a modern state bema ekwan adedem na yenya hydrant ho e be ye adwuma na afen so shop bia nso benya smoke alarm ibi ne fire extinguisher ibi said de be ya bibi sa akoba ye betimi e de aso ano na ohaw no enkoye kese me busa question malls ahodo a we how many times ne yete se ejatom yentante ejatom kura isan hyehyɛ pe wo ho ntino tempa na otimi aso anu nti say ye convert sa makeshift market into modernized market afibia de akoye ritual ya tebia na eja to ho na ye bobna ne ade no eno nso eto ebetwa e de aman ye fire truck no enye nsuo nko aneso ewo mfidie ahodo a efa bi ye extrication tools a se bia accident ikosi ebi wo kra fire fighting tools ene braking tools forcible entry tools ene mfidie ahodo bebre nti nsuo no nso wom ebi wo kra ye wo foam chamber enso so wo mu a eboa ema etimede chemical fry nsuo no didumja nti no enye nsuo nko a enefa ena tenders no nso no ebia wo ne capacity a edefa ensuo nti sebi se yenya de ne capacity e defense no so a ebeja na eno no nsuo no che kakra ansana etumi asa nanso esanse Ghana for empempi no one time frame entemunti no yebeba ne jana jinsamu enunti ideally no ye pese within a short time yetimi dumja ne wi nti ye apply a lot of pressure
said the beya pressure no di nsuo no beba na akugu gya no so na igya no nso atimi adum ntem ntina ehu be hia se ɛwɔ sɛ yɛnya fire hydrant wokɔbroni kurom a every 100 meters ebi wɔ hɔ ɛnso Ghana ha deɛ nte saa nti na yɛato nkra anaa yɛne yɛnuanom water company di nkɔmmɔ sɛ wɔn sisi bebree ɛma especially new site no na deɛ wɔ amana mu nyinaa wɔn sesa no na wɔnyɛ no pillar type a ɛnkɔboa ɛma nkɔfoɔ ɛnkrochi obi bu saa sɛ yɛtɔn nsuo anaa ɛme sɛ me di kan aka sɛ adwuma a yɛyɛ no deɛ baako nso so a yɛyɛ kan wɔyɛ humanitarian services ɛno no kyerɛ sɛ sɛ kɔba sɛ bi ampɔtamu bi wɔn ho akyerɛ wɔn for days nsuo mma ne adeɛ a moto nsa frɛn a yɛbɛtumi yɛayɛ nkɔfo bebree mbɔ institutions bi a schools hospitals ɛne adeɛ a wɔn nsuo ho ayɛ den ɛno no yɛkɔ ɛkɔma wɔn nsuo ɛma ɛboa ɛma wɔn dwumadie no ɛkɔ so sometimes ebi koraa na bi a hotel bi wɔ hɔ ɛne ade na bi a won swimming pool wɔ hɔ na yehia nsuo de akwa akodum gya yebetimi abɔ awura hotel hɔ ne akɔtwe saa nsuo no de akwa akodum gya ebi nso a yaba waso ebi a nsuo edi dum gya na asa ye wo ho kwan se bi a polytank bi ne ade a yetwi nsuo wom ye di dum gya no ye wia ne aka ho asɛm na se nsuo no ne ye de wade bebre wa yetimi de ababre nti sometimes bi na wo boye so mo hwɛ sɛ fire for na ba o man fa nsuo amba mi nsuo ye wo me polytank mu na ye wo ho kwan emra ma ye kwan se e wo se ye yusu sometimes bi wo kra na covid ba ye na ye president ma lockdown wi President directed say yemma Ghana for insu eye krogen nom Ghana National Fire Service ye na ye bo aboso ene yemma Ghana for insu krogen ma akire ye nuanom nkae ebe support ye enti eba no say ye koye Ghana for bi no mo a wo ho akire won nsu kwan ho a enye ade a ye to nsu eye ekan adwumadie ho a ye na etimi aboa ewo saa kwan no so obi su busa say ehefa na yebetimi arefele ye fire extinguisher ye besre ye wo registered or accredited service providers a yama won tete a wo fele saa extinguishers yi nti ubo wura odum bia so ye ba bia ye beboa na yetimi a kire wo ba bia obetimi akọ fele wo cylinder asa and obi nso kan say rubber seal na ewo ye valve ni mu no ye wo papa ewo ho ye besre se wo koto cylinder na busade ye papa no na yentimi mmoa na afen so ye besre authorities na woye responsible for standards Ghana Standard Authority na won hwe mmoa en se rubber seals na hyehyehye cylinder valve no nyina na ebe de papa ebeche de aman na enkoye te se at every refilling cycle bia no e wo se okutua 2 cedis na 5 cedis na ye de esesama eno nso so ya de ase yetimi ehwe saade na ebeboa ma gas leakages a e mankofo de niema akase toto won regulators no no ebetimi eto atwa obi nso kan se ebeya akayenko filling stations ahodo na ye ne attendants nko kasa se de beya won a wo fill cylinders no ma ne ye ma no obejai suban bone no yade a yetaye a ye ne filling station attendants no edin kita ho fuel stations na nkasa wo managers no yade a yetama won kyerɛkyerɛ ya hye ne kete se why ensabe so mu se wo fill cylinder ma na ye ma no was all filling up to about 80% no yensa so mu dia said the emranite no ye ne wo bedi na ne nyina nkamfua no ye ne won so a wo ka se e wo senkyerɛkyerɛ no kɔ no ye ne wo ya adwen nanso there are logistical gaps eno na medi nkan srɛ se said the beya ye nto abo no ye be hyemu kena na yakɔ bia na ye de osompa ne nkyerɛkyerɛ no akɔma no munya ya dom se pickups ibi na mwetimi ato amaye mmoaye ne yenya PA systems ai no nso ye betimi di abobom se ndie ahomache woda kora na ye na mumfikyirachi na ye bo the gospel according to fire safety no ho dawuro anya hwe kora no ubenya bibi baako de atokutu dwem aboa ma ode nhyehyɛ panso ai den agu akwam ɛwɔ anso ye said ebeya ija hyehye no nso so enye den emba right. All right, that's one kind of pay wakasa papa. Kofi, quick one. What's your question be? Yeah, Hitman. You chroma say na. You want my muha. You want my muha. Na. Omo initiate ayalolo buses. Omo yo omo kwan mom. And I'm surprised say Ghana has any emergency road ayalolo ba ye kwan mom. Na mpese mbisa say like omo push forward. Ebisa ni ntia and as oma requested for emergency lanes and
For fire service. For fire service. Right. Yes. Raka, quick one. And the idea yedi hu nkomo. Nti megide se emre koda no aban so e de beka na de yo ho. Na watimi aye e de aboaye. Nti ye besre na mo nso amoye nsontwonfo a mo fidie mpanimfo bebre ti amoka bi ewo mu no. Mo nso yeda mo ase anopan se mo man sa platform yi. Na bra no ne bra no no. Mo topics ni bi enye discussion a center on niema ebe boan ma yasetena mu atimi ahenhan yen, especially when it comes to emergency service delivery in this country. Said the be ya say aban so yan ase Ghana for nso so so yan ase na nkofo dodo na sesa wonsu ni won ban na wayen hihye pa won aso ya megide se ja hihye ekum ni pepra nipa se japade eje nkofo dwatre ni wano aduane firi won sa no ni nyina betimi akọ na mede ma no si na mesre Ghana for nso se yesre atoye nchem ni si a monfrɛ yentem ha na ye namu no edoso pa enye baabi ya na yewo nti sɛ wan frɛ yentem a na wudin abro pa na on pese ba beduru ho ntem na nsen ben fa sɛ be 2 weeks ni eja bi a yakɔ within the first 5 minutes eja ni si ye wo frɛ yetimi duru ho no yetimi gye japade Madina Market Zongo junction 3 shops bi ehye na no nso so wo dunkwa onofin enura dai enura chi ye eno nso so efie bi a eye 13 bedroom yetimi duru ho ntemunti no 12 bedrooms yetimi gisi ho na no nso ewo ye friend say enura dai kura wo Tamale na regu side ho baabi eno nso a school for girls dormitory nso so esan say wo frɛ ye yetimi duru ho ntemunti no girls dormitory no just about 5 rooms on the top floor 9 rooms no and etimi ehye nti ye besre mo frɛ ye ntemo a even though nya baby ya na ye wode nanso mobilization no and a response time no boy me yetimi duru ho ntem e ma yetimi ebeson wase na emergency number no so de ye remfi ye nsesa no yesre 112 prank course no ye njai yes I so pande a ene de emrane no obedi kabo ene jail term ena abeko right. All right, that's one I can that's a quick one here call now. You're sorry, so. Akobra ye nanase ene opepa wenya ede ya me netiefo anope na yakase yankopon hira no ene adwumade omobo ede asom omai Ghana na ye na yetiefo asesa no pe so omodwane show no and we promise so say ye na yetiefo so beboa na fire fighting drone no you better back with your mom. And we know say our cherished listeners will support us get a drone for the Ghana National Fire Service. Nebono and ya dear cherished why you to minto. One some one nipa and kakra wa wuti kakra one so the bebano near ya bwane to me to firefighting drone back up at the Ghana National Fire Service. And even your bomb pie senka Febrano Brano no. Kanya hwe kra na watch bi mo every week bi ani benya wo ma na ka ye no mo aye nkyerkyere na ya fan from different dimensions. Kwanya ho do okra ija kra to as the producer for the show no. As the producer for the show no. Me so meto to ase say eni mpanifo ndi nkomo. Na Anidaso Wɔhɔ morning show is yetumi nya fire tips kakra wo show yi so a. Eno so beboa amaja hyehye no so ano abrase. Well, thank you so much for being part of the show. The very good act of being a good guest is to know when to say goodbye. So like I say, and Command DO2 Desmonaka, head of PR, Ghana National Fire Service. In Shraba Kwajo Sami B, executive producer, DJ Mario, at the social media, and so Kofi Taylor, Eba na pay, and Ziggy B, and so the boy and technical production. No, best market do say they are good. You're from a Hitman. Good morning. Make up.